tutu on toma sa se wotie nana Krobea I'm on fire kajagum na yetie Pramu ato abusuafo yamamunyina habraso sa ensema hodo bia yaboaboa no yatodi se Asem Beba Dabi kase bono yade somo wani die kwaso na enadai ensema eba no ano ohye na die ebedi mu akotene ebi ene sei yebebo hwi na yade ani akire eye kronom ya eno ewo soame mensini kropon badwanum na nkra afiri hɔ no eba no akire se enra osuframa jampantrudu bi atwia fa hɔ amekowi ase Big boss bi abubububu ama nipa mienu omo prepare emo odene pa sanso na asemkro no abi asie ewo tepa manfo edamso ma wom suku ba ko pe suku edi ne kro eso pa masabre manfo tempentin kwa ye from na se de ani atra eye ensem fufuro mu a ye de ani ebekire drobo na drobo na aba betodwa ese eye abemu abi a ofre kwaku Obed wanya emfie no dunwotwe Wahenya mieni mahwemo zimatiko ne maame wodesika wonesi ya munsem no ya de bebremo ye besan so akobunu mantamu Doman West mensini musabri abrofo mu apie mu ne se momo tuo no biasa to ama momu abrante bako Jafet Ebua watu anse do ya wo konsese mebo akronfrofo nsempa Wenuma ani afofro na yaboaboa no se Asem Beba Dabi kase yebo ya yede eba besomo ne momtie na se no so family se ensem wonum enyina da enuma kwa bi na so yasene ya yede ebremo perfect series boost no e wodwa so mesrem ada afofo bia wo hia bi o nya bi ma ba na ebeboa no amanenkan kro no atimi awie mu die mesrem ya wo mahodo bebrebe nkrata wode aba edwa so no ope English language basic 1 kwapim junior high school 3 won sabeka what our people o apno no KG1 kwapim basic 6 won sabeka ram yi ebi a ho me ba no computing mu nsensemu a eno so on sabeka bi science and maths dia me na me nkakora na afe eba no motofo mu dia me kire eye nursery 1 ekwapim KG2 no ye ho enwoma e ho no ma ebetimi aboa akoda no mpuntuo wo nyini kro na osua kọ ebi junior high school books ahodo basic 7 ekwapim eye basic 9 no abusua open English language ya won sabeka social studies won sabeka RME ebi e ho no eno afiro no ma abusuafo eye exams questions no ahodo no pass once no ya selectivi na afei ya supply e dia ma school so ahodo no na desuafo no wo mode aso madwena hwe ne ne ma e konkan e de ma wo no abusuya mock exams ya supply o eno edanche a terminal exams ya supply midterm exams nso ya supply kuma se aputu aja ye be station one ma enkran dan so man first up one mo wonsa ebe kayen bibia ni amomfre ya wa homa suen 0243 299938 0243 299938 and 0540 755 465 0540 755 465 frey ne be je wo so anomo dia ne de eno ane vital moku menkwado no bibia mese wani mu bia na ho abasem bia nie ye ba ye emfia duonu nie nya wo ha bia da ye wo so ya megodre e wo ho nom na ne dia cafe bia nim onu abuani padua no e na vital moku chokonzo so e wo ho na eno ne dia de ya ye kokoi bia na de ye tio bro makakao na ede papa de kokko bia no ye vital moku banana so so nie o abusua no ye kwadu de na kwadu no mema ne kamfoma ye nya asem keto akora e na vital moku strawberry so eno so ehye pa ewia ya boka krakra de se no wunya ba ko bi po no mebebo na mom de America ne se enkwada so num bio diti 20 school nkwada no entinya panimfo nko ade o wuji bia no na agi bia ma akwada ne ba de sa no bebo ngoma se bribi calcium wom omega 3 wom 6 wom 9 so ewom tinum bia bribia bobro supermarket bia mu o se vital milk nti ena wonam Jonfo se bia wudi djuma soronko na wo pe wo bi obehwe se djuma di do dia ma wa hyehyɛ yen hyehyɛ soronko e dia ma wo se wedding se yi se bedi parisia ena wie yi ma menkamfo di ma voice event in fama wo mo na di djuma di ni nyina to asre so no wie di pe dia ma wo se plan pa wo mo ye plan sia wo mo nim die nim di fo wo mo akutuku pon akwaji hu nim die e yen hyehyɛ nyina twuma dia ma wo decoration die ne adu twam wo decoration ne home so ato foto as do no ikwaku Trump ena be ye yi mini rally bi
no come fe obe coordinate aba bibia biomudi etiabon eroti the Marvels event ebusafo mu ene bebo amadwumadi no aye kra behwe obi aba no ukuta so ago ani agi na wokamfo wadwumadi de munyama ba mu ya wanu manji station ho no na be ranso betu ya yedi adwuma sonko ho number no 0245628485 and 0539926464 H International consulting firm ebusafo ebebo ama so hye bia wo yo na tia kabuo no awom didi ama se insurance no yo na bi kura no odi abobiem no kura ka bi nya adwuma wo mu echi afi bi akwantuo de no so saa mpenti nkwate ye twa konto mu afo ti kwa bi kura bodu no so mpenti kwa wo mompe echi be ginam na no kura no ene atentren ya adwuma afi bi kura no asase wato no hene wo na ohene wode wo ma wo tempenti nkwa no kura kan adwuma wo be ginam pa hwama atentren ya adwuma afi nso bia ne sikasem ho ntotoe bi kura dan ko yi bank bi do peso sisi wo a ni nyina HA International na ewa ma wo kanyina wo mo edan ede abon edi aron so bo adwuma sa sensase sem se bia ebusuasem le bi kura no a enjase bi nya adwuma wo ne pepo masibire ede ma adwuma sem ende bi kura no a adwuma bra bia wo pese osisi wo dada wo bizu awo so na pese no ma bi ko yedi ma wo ni nyina HA International be ya ma apomdia famu so bi kura no a prehin bi no ayo ye wo mo anyo ni yi wo pese wo mo kankan yi na wie pawua ni nyina HA de be yo ede ama wo ntete yesum nyina wo mo eyo wo hwa kwani wo kuma se amedia one about oben asafo VIP bus temna hodwa ma me se wa plaza first floor hodwa no hye sehwi so ho bogo susunwane kofo dua so wo bo ho number no de tia wa wo frɛ ya pena wo mo ahyase ni wodi dwuma 0544141688 and 0266717101 ya fametri mudahine nana kwasi wusu chame ne menua asunaba ohene kwabena boaten afi ensam no enie Asem Beba Dabi asam na nyaba na kan na yebeka abusuafo Asem Beba Dabi kase yebo a edika no yemohwi ni afi ani entre eye kronom na kronom no ewo eye soame mensini no emu na nkra afiro no eba etre se enra na yehu se osuamuna na emuna na emuna no na emuna papa ya ka sanka topa ka abusuafo ka bedinya sa na eto baby na kronomfo enya wonom de ma osuframa jampantrudu bi etwi fa ho ma ekowi ase be boss ahodo ya omasisie no anie ebibibui na baako bi ekobu ye de abusua nipa miodu bi omutiri ankwanko ye omaprepra imode pa na de wosua sentredie Tech School of Journalism and Communication Studies yani din ene eye asonaba kodwowu so Dixon wodne ne kire hodom na enkrasei na otoye ena da abrana bo no na kobo no siaso no ena osubrani bi ehase wasante mantam tie toto omya bi tse aso ase tafo kronom ne mpatamu na ena do ni kire na okronom a eno no wosɔn ne nse ni mu a sana mele wo kasai kronom station honom fa kwa kronom jono ewo no enimu honom na billboard bi esi honom ena nse osubrani ana ye tono na mfama ewum no anu odinti ebu billboard no ekokogu mame bi a woton aduane one na kura eton aduane container ba ko a eden billboard ma sa na me na kasai be do makwa ko piem ewo ayare sabia na ye ni ade chi ni bi di nkomo no mo chese wo mo horoma na mo te se billboard na ben so ni tono bibi dede na so hwe ya billboard no ena emunu na wakoto ma me so ntempa no ena mo fa ma me ne ba no ade ne ko ayare sabia omo chese maame no edie ne ho ya anisa ne mu leba no na waprepre mu odin na se leba ne de ni ti ehu nyina etwitwa ya esa se container no mu no na eye container ere glasses aje ho nti eba sa no glasses no so papa ya e pra na kura no one ne ye na container ni ba bi eto ye ne ne eye ekwan no ho but anto kwan ni ebuko pavement no so nti addition munam pavement ni so ni ntimi nkoma na emu kana nra no bra ye ko honom no na empanyifo aba honom a omode ka towing kai bia ba so ma be yi billboard na atop from na dey free honom munyi ti sene ye ni addition de etwe nkobo no om di tuja station honom a nso ne to no emframa di kan fa na no odin pa ti de hyehyɛ anum se ye hu ya ne se bibia gi kula hyewa abi nyina kwesi so ye so mlika madwane there's a Krobea somebody kesie bi a esi konum station wo youth na no honom na na sa muni
asɛe samanfoɔ nneɛma container bi a wɔ hɔ anom sister bi ɔtɔn aduane koraa deɛ asɛe na wɔn koraa wɔpelepele wɔn na koraa wɔn pelepele de wɔn koraa kɔ hospital ne sɛ deɛ asi wɔ anom sɛ nya asɛm ketewa asɛe samanfoɔ no ma bebrebe ma nipa bebree koraa twɛtwa ha ahyia enyumele ya mframa no yɛ sɛ ɛfa bɛɛ fɔ mu ɔnom no fɔ mu ɔnom na ɛhyɛ aseɛ sɛ mframa no fefa ne saa de ehu sɛ saa akwanhyia kɛseɛ sɛ yɛasi wɔ anom sɛ hanom sɛ assemblyman ka so wafrɛ mpanimfoɔ no sɛ ɔmo mmela na asɛ yɛnti ɔmo nka biem obiara so ma ha sɛ ɛnya hu obiara abusuafoɔ kronom ya ɛno ɛwɔ asante ɛmantam swame mɛnso ni mu asɛm ɛna moteyɛ no arabosɛm a asie ɛna mate ho asɛm no ɛsɔfo yɛguso yɛgyina asante mantam ha na yɛbɔhwa mu a na yɛkɔmanfo yɛ no ɛbɛntepa sabre subrantam bi ama no hono so wɔ hɔ nam so ba ni mframa jampature na makyiri ama dan ahoro yɛ wɔ hɔ de ne ɛdan a ka yɛ ma ɛso ampa no na yɛnim de ɛde bɔ so ma ɛso ampa ɛdan dodoɔ no ɛwɔ kurodua no mu de dodoɔ no a ɛde so apepa titu pa no wɔ busku baako a ɛnkɔda wɔ mu kɔ na nka ne lion wɔ mu akɔtire mu asua kakra ɛne ne ba bi ne ba nyina na sabre ɛne mframa yɛ firi so ama sisi de asie no ɛne enya pa na wɔbra nkɔmɔbɔ mu no yɛne asambirima yɛ wɔ mpɔtam hɔ ɛwɔ no bosom hɔ ɔno bo ɔsɛe Ebeneza ɛne ɔde atwitwa yɛ ɔkyerɛ sɛ ɔno koraa no sabre ka ne bi wɔ nkotodwo mu bi ato no ma ne fie ɛne ɛmframa jampatudua pa so ma bi ɔbɛda din afei timemfo bi nso a wɔn wɔ mpɔtam hɔ no nso ɛde wɔn hyɛ sɛ wɔn nso saa ɛkɔmu anti wɔn srɛ sɛ mpanyinfo a wɔn mpɔtam hɔ no abɛbɛ mu na wɔn apɛpɔm asibra ma manfoɔ nya baabi atumi atena bio ɛnna enyimɛ no ɛna nsuo egye mu nsuo no ntɔɔyɛ no mframa de baa no yi na aba ekudu nya tibifa nsa me ne no kaze me so da so pai ɛde school da so pai ko company bi ɛfɔ mo fɛko ɛna de pai president da so pai ɛna nipa bɛ 5 so da so apepa wo community so far nipa bɛ 10 to 15 da so ma pa manfo ɛde ama nkwa no ɛna namba basa omunya baabi antra Kenya structure via inya enchantment any in yansere be yankra school se betimi aboa inya enchantment maboa arewo me pa obi asarewo obi a ebi e kwafo omo da so apa bi e kwafo me de never say me obi ni ti no ana me gura me de so amede me bo na me da ni na so ayede ampa Maybe I'm a data kana a pie. You move or more kind of a craft for Omudan now, so not a paper pasa. But not more for now, I bet you pictures again. So, the only I can Krobea. John for any person in Kane, a year as I'm remind. Ugo Pium, a year, Mamfo, year, Bente, Power Santimanta Yadwan. One of us say, Ebeneza and Rodia Kusama ready to dress and penny for more best say. Pempeso Druno Imoetin, and she was sempre for a bemu bebuapa. Ya ko dwenem na dwenem no aye kroketua bia eno ebe drobo na drobo no ewo jama south mensna ewo bunu mantemu asem afiri hɔ no ba na abusuafo enye de baako sei ni nyina ene sɛ eye ewra bi anase maame bia wanya emfie no aduanan baako 41 years na ne din ene eye afia Emilia shia ne nkwanhie wo ya ama sebri amanugu so ameka sɛn abusua bi edisun etwa adwo owo anagie yi odomankuma wo me ye wodenie na wodi na mudi batazani nsaso ɛna ɛbaayɛ wɔkyerɛ sɛn wɔne ne ba bi a wanya ba bi ase emfie no edu enwotwe wɔto aba ɛma ne yie ɛna ɔmokɔ afuom ɛwɔ dwenem hɔnom ne din ɛne ɛyɛ kwaku obed sakasa de ba ɔmontam sɛ bia ko sɛ banyado obeda hyase hyehye wi kakrakra sɛ so hyase wotwetwa bie ana so hyase wo hwehwe bie obia enim sakasa bi mpo na ba omontem kra sanka ɛwase obedo ma me de wodu wani tuo wo fa ase kan ɛna tro just what wo no basa nana sabe mpradu asa sabra no hwan na eba animu obia ni honom ɔno a ya ne de oba ne wieye no ɛna oya said debi said ya niama no esi koso no waso no anka sa ode ne ho ka wura to ode ne ho ka wura emma ma min da ho bobna ebra adonfo ekoye no
na waye nyame de wo krade a enkwa entime nye sabre ya manu gusu ameka sai eye maami a ne din ene eye afua Emilia ne nkwa hye wu a wo hye ne yaya yen aposifo gusu a ya omoye ehwemu nemom emu ne de abusuafo omo de akwa akoto eye St Mary's Hospital ya eno ewo drobo ye de ani bedi asem ya chi de ebesi bia no ye be mmaso ate so omo be chi Obed ana omo nche no de etojuo no ara Ebjofo yento so na yenko ebno epuye mantam no ebu awrawo se mo ababeto dwase Doma West mensini mu odon ene asem wasie de se momu abrante ba kon ya momu anu oyo de bonu ho branu ade asimfridi awudi nyina momu no am tuaji din Jafet na dodo ado French Jafet yeboa ene ye be kai kura no akrofo bi asie ebjofo yenka mo ya part de yese 10,000 Ghana cedi nti eda akrofo bebu tu na foforo ye apie mu no apie ewo nkran kwanta ye no eben Doma eden de nkwado na ekyese enua eda ye February boso ne de to so dungotwi edon na bremu o na akrofofo wo mu atu ne sotua efiri na wura prekopedon am wo mu abontu na wo bra ye bonko mu na adansini a no ogina nche hu de koso enwo kyese wo bra Jafet wote ni kiyoso mu no na wo din momu adwuma no kakra no na yehunu se ehyen bi na hofeso no ye fita RAV4 private car bi ene bi gina ho edu omo ba yo no na wo mu eyo mo se wo yeyi 2000 Ghana cedis ade yeyi a prekopen no mo twutu se krachi sika wo hu nyina bring it enti bring it ni muo na Jafet wo be ma kakra nti no boy na adwene so no mo be preso me mfa ma mo me de be ma mo mfa ma mo de munya botre obi adwuma na me ye kirekire mu no Edwoye na dwene se wodi nyansa kwan ebeyi wo mu a wo mo hye nkatani mu no obeyi baako dia mpepre ono ekwa koyie no anka hwe nipani nim se we bia wo area boy ya wo so yi na kromfo no so de do mu kira no so wo mu katani mu wo be attempt so wo ba be yi ti prakopa no na etuo di mayaw kikim gukum sa prakopa no na Jafet woda fo moja tu ya efirumu ede eba yenti yentumi nkyerɛ sɛ sika yantamu a ɛsom sɛ yie ɛda akorofrɔmfoɔ no wɔn ɛde ɛkorɔ yenti sabre ka sɛ den krankwanta hospital wɔ hɔ na posifoɔ ɛde emu no akɔkɔto a wɔn kyerɛ sɛ ɛhwɛmu yɛ de yesu ne ban yedwuma no nti wɔn de hwɛmu agu akwan mu a wɔn de toa so na kratse ne koyi nkatani mu no yɛ den kwasi ɛdo ne kosano a ano den awia yi ya mia no me ne matifo nyina me nsi bebisa saa sankrofo no de o ba so mu hwian so mu numu wa hwe o meku masa akromfo ne basa no ade wo o de ma no wo nkwan wa de o be ka say bia security system na wo se isimu kena in fact mu kena se no wo se o hwe ya so nko de ma wo na nko anye so yi kaka motubi na ese ba akona nim na nke bia koma mu tutu bia koma mu tu ya semu ti omunya hwe vendors no munya hwe pa right this time o de dipa so be gia ba okra ho ban mane mfanko wie omiere hye ye bohwi na yatoa eye ensem no eso ye de ani etre eye kwantempon ya eno ewo eye winiba eye framantem ho no mo ene ne mpotemu a ebusuafo enkra efiramo eba etre se National Highway Police Patrol omonsa to enipa miedu bi eso na saa nipa mienu no omukuta contraband goods eniema bi ekutu omono no omususu sei eniema no ye niema bi asabe empreduasa so omo anhwe na omo anhwehwe mu a ebetima kwa akofo asem ediaba na saa wura no mu ya omache omo no ba kudin ene eye winie agbozi kwesi wanya efie no aduasa enan ena ba konso de Morgan Martins wono so anyamfie no aduasa enwotwe na okire se wo kire wonom ewo aye dakate ya eno ewo akache nkran ni afrewo kwantempon no so wonom ena omonsa eto wonom so na omo kire se ade a omuhu ye no wo muhu aye enipa akwa ewo mo niam mu a sabia ku se be anya ado Ghana amamra no eni kwa asese so saa niam no so na omugina so a omode echi wonom na enchechemu atrese saasem weseyin esi na no kwasiada no wa bra na abo dumienu awia pepepe na petrol team yi omo ebo mpempa ho na omuhu se Toyota Corolla bi ya na senso de no eye GW 2838-19 2837-19
na ofiri enkran ɛna ɔde n'ani akyerɛ ɛyɛ afrɛwo na wabra ɔmokɔ na no na polisifoɔ de yɛ sɛ ɔmunyina na ɔmo susu sɛ plastic container bi ɛwɔ saa kai a makana sɛ so deɛ sɛ ɛyɛ GW 2837-19 no ɔmo ahu sɛ ɛsi mu nti ɔmunyina na ɔmo hwehwɛm ampa ne ampa ɔmo hwɛ ho no na asɛ mogya bi ɛwɔ mu afei ɔmo nkɔhwɛ mu a enipa akɔa ɛna ɛwɔ mu yi na ɔmo sɛ na wɔdeɛ nka mo de kɔ hefa nti ɔmo tototo ɔmo ano naa no ɛna ɔmo agye tu mu na baako na ɔno wagye tu mu no ɔno ayɛ sɛ obi ɛna ɛso wɔmfa nkɔm obie ɛno na ama na aba ne saa na ɔmo sɛ na nipa akɔa deɛ yɛde soma ma wɔgye ma ne yie na ɔsɛ na ɔmo ɔde firi ɛyɛ kuro bi a ɔfrɛ ne sɛ agbozomi ɛna nka ɔde ɛkorɔ na ɛno mu no na hwɛ mu ɛkɔ soɔ no ɔkyerɛ mu ɛsɛ wɔkyerɛ ɛyɛ agbozi no ɛna baako a ɔka ho ɔfrɛ sɛ Martins ne deɛ wɔde ne ho ɛka ewura kyɛ sɛ wagye fum abuban enti ɔno no yɛ n'adwene sɛ asɛm no deɛ ɛyɛ nɔkorɛ turodo ɛyɛ nipa akɔ a na ɔde kɔ akɔma obi yɛ a wɔno wɔyɛ kɔnfoɔ ɛwɔ Lomi Togo mpɔtam hɔnom na ɔde ayɛ nadeɛ na ɔmo sɛ na sɛ adeɛ a woyɛ deɛ ɛnyɛ ɔso ɔde firi tɛmampɔtam hɔ baabi saa na ɔde awurawurawura mu saa adeɛ abɛbɛduru baabi a ɔmo akyene no enti wabra Martins no adwaneyɛ no ɛkyerɛkyerɛ na ohun sɛ dabi nipa saman ehunahuna no nti ɔbɛsan so de ne ho akɔma akakyerɛ polisifoɔ ɛna ɔde ne ho kɔma akakyerɛ polisifoɔ kyi no busabusa ne nsɛm na wɔno nso so abɔ no wɔno so agye atum sɛ ade ne nipa akɔ ampa enti animanim yɛ ama no gu so a meka sɛ yi wɔnom ɛde wɔnom akɔgyina kɔɔto ama kɔɔto ahyɛ sɛ ɔmo nsɛ sɛ ɔmo tena nipa mu ɔmo kɔda nyanya ade kakra nyame yɛ adom a yɛawada yɛdi anim yi ɔmo nsan fo megyina atemmu edwa anim na baako ɔka ho deɛ ɔno nso wadwane kwasi yɛmfa wei ɛtu asopɔfoɔ ɛda afei yɛnsɔre kaseɛpɔ no so yɛkɔ aposifoɔ yɛ asabea yɛ a ɛwɔ ɔba mu no saa berɛ aposifoɔ no deɛ aba bɛto dwa mekyerɛ police hospital wɔn kyerɛ sɛ ɛmu no a wɔwɔ mu mortuary hɔ no anaasɛ ɛmukurabea hɔ no wɔn mu deɛ no ɛwɔ hɔ a sɛbi yɛnnim sɛ asom bɛsi adanso ɔbɛnten ɛna de wɔn mu ɛbaeɛ no asom bɛyɛ ahanu a sɛsi nyame yɛ adom a sɛdeɛ akwasi buroni frɛ sɛ masbury adeɛ bɛyi no nyinaa ne akɔpɛ no korabe ɛno nti wɔn mu de nkratoɔ na mu a wɔn kyerɛ sɛ fa edi kan fi mu no ɛna wɔn de san hyɛ yi edi egu afɔ mu wɔn kyerɛ sɛ obiara nhyɛ no nso yɛn mu a yɛgye de sɛ yɛde hyɛ bibi a mɛkasa yi bi kura no a wɔpɛ baabi afa yehu na kyerɛ kwan ibi bobuam ne aba sanse wo mu de ɛyɛ ɛdato hɔ sɛ february bosom ne de to so adunu nwɔtwe ɛdom de ɛto sɛ sɛ obi antutu mirika ama mehwɛ sɛ ne mu da hɔ ne ade a ɛde wo nyina sampanya yɛ de ɛkorɔ na saa bere nhyehyɛ de da hɔ akɔ atɔe mantam a police hospital wɔ hɔ bogu so wo mu ɛyɔ sɛ adwumadi wo mu hyɛ sɛ wo mu so wo mu wɔ bɛ mu bɛ nso bi a wɔn nso wo mu de bɛkorɔ ya wo mu asie tini nyina yɛ de ɛho hia tema general hospital nso wo mu nso ayɛ bibisa wo de san hyehyɛ no ɛde agu afamu Sabnasi ya femi trimoda hine nana kwasi wusu echang meniminia Asonaba ohine kwabena boatin kwasi ansane ebekro no ebinu abai within birthday happy birthday to Erica Osei you edema Divine Mercy Cosmetics Erica ewukopi mu anoche plaza dumu ahodo odi ni dwuma sonko pa Erica da wota Facebook no so nyame enye nkese na wontre na kwaba mu de obom pa ya Erica na da so fe wow happy birthday to Erica Osei Yankopon na kuma so de nyina emfa eba no enkwanya odia amen apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a black smokes Mr. No, malaria dronana. Anne, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I no be no. Says he a malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 nomono, to malaria and asakura. And yes, I diaku doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quadawan in Field in Camp. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jodian Cratuyatu. Hey, Opani, Mashusha watch, sir.
perfect series books here. Oma me koto obi ma me ma no. O we jajai. Aboa wo mo se wo tumi kenkan kama. Wo kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAG perfect series. Atomo no de jai. No de animdifo e na tire wo nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne bane combine so owo nina bi. English nom and maths nom. Me say books bia ni wa. Perfect series, any bi. Na GS, any naka. And so am approval into obata bia ankoto bi maneba. And na say we there. So ko be kura betumi akotu akoton amani students o. Na eno kura de. What table no say hwi wo mo sa set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a here wo mo a atufo nko aputu oja station ho a enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi plus mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Muso me pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pom mudin hu hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. You the why Hepa Plus husband and you also we Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer ma je dure di pa Pavi Plus mox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacist na heba so atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer mapobudra mapa FDRG edweden kraso ya Odofo mami mi se wasem bi o da ben na opa brese ukohwe onipadua mu sede onipadua na kwa na ho odensity obrabo osa cholesterol anasade dodo ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC sabre me comfort by grace medical center the amount say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwema ka cry de kwa de bampo brano ye de coffee tem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi asra no by grace medical center ewo kumase breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Asem Beba Dabi. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Oteka Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adon mo guhura, aye ne na hyenkam. Ise nyuma obia ni nyuma, nyuma no doso. Nanso, di odi amanipa no, eno na oyeden, ohweso, edidigi. Otek, nyame ma nyuma no, enkoso. Openi a wopi adwuma no, enkoso. Ninkyire, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemodwuma wo mu nyina da papa mo wo ahoden omo dia eni se ame no kasa no kai enkwa na odi ama no odi asem ye wo so wo dia sene ya metinya tia to obrani ho hwidi pata ya kede na adi ache na adi aso bi ebi so wo mo so na ni asem o edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan
one to pro, and so on papa, Mother Subusua, you will come. A papa, we are the say. The cancer I in Nazi and come. But woman in a hoban, the PPI, yeah, and more pro for in young class, papa, why you be, protect more injury, let money to no more from Pabo or dog, and some young woman can. And the put some iron and yard next say, what would be much less animal here? Or one can say, man, and that woman will be anyone in the moon. Your Catania, no more. Papa and come home. The three sabre blow, she cotton bra, or do be other cop. What in Baba Snatchy, said they are on Bessie, not be via to you. Already one more than to me, and so one man could do, and find your cotton bra while the few in I don't mean, amen. Amen. Akosi alare ede asem ene do abana na Krobea na bedwafo ene na tiefo nyina enim. Okay. Me sam na tete ene ne tentene sey me na oba bi na share ene yinsan bae oba no tu aba me dem ama na me hwe ama no woi me to abadin no wie no na se gana mrem no kura nye 2 years yeso ko school ko ya mami ya makula no ko school gane ba ya wase akura ne yema ba atimma ekọ abusiafo ho me wa fa ne to ne twa ntoro ne papa mu busa ne say wo se akura ne yewa ne ba ne yede na wo no ne papa wai o so nim ne papa no oson daya na onyema ya oyede oson daya na onyema ya ono na ne papa akura ne Yesu Kristo second ya na sana ne papa ma busa no oni asama obaka ana ne papa ma busa ne say onka person papa binka no mumwa no wantimanka me so me hiama ba so me ba no ko school am say ja o chema o ni masamaka de beda onim kwa bia mention no Krobea san ka frame of phone so ka zero te me yire no o ni berefo se ni brade ni brade sa no ka kire why na ne o yire twem na sisi ya ono Woma mempna kwakora no se wone wo yere twempna na onim o metime frɛ no wa phone so se me ba na o sa frɛ me se me to duru a yiri fa o ba brɛ no kwan kwa bio me ansa no na ma to duru no sa de koma no no de afa wa wo yere aja me ya me de awie na ma ba fie se ka wo mu minu no wo wo de okwa ho a wa ye o de awie wa ba kumase wa ba kuropon wa fa wo sere o so kwa no wato eme adura e de fa ba akoma no na me se minim hwe minim se na akọ kama nko kama no ma de no o ma mi wi no amfo ba afoforo wa fa bebre na ya no obusa o ka kire se to adura e de fa ba abre na wo ya o kan de ne kire no ubisa de de wo say o de kokọ ne ge ho one no han na enyini nye no ya nye message no onu wanyin mpacha o yire wo mfie be sen mere o 35 years eno watete se one kodwomensa na etwem mpacha wo de na ma wo gidi se ya mpa se o yire kodwo se akura na to ho na ye wo me ate de akoso bia na obi anim phone number ya ma information enti ge no ka kire wo se akwara na wo wa wo ne nye wo se ye hwan ba ya bucha me wa fa ne ye madanche ne ya ne papa ma wo me ne ye madanche fo o wo bucha nse akwara ne papa wa yi o so nim ba bia ne papa no o bucha nse na wo no ho ne nye me ya o so so daya sesen o so daya sesen o so daya na o fa ye funu Asem Beba is over me atichire ma ti ntiase we na me ba kitwa na ye twen ho manson de se ya no ne sister panyini ba ha honum to ko honum no o de kura na bai se sada de na nso to o de kura na breme se kura so o ba na papa ho am so what o from ba mame me ge kura no ana me de akura na ko ne mame ho me ko duru ayi kura na so honum ma me ni se ayi mbana wa me se 19 was 19 was 19 night where and obo toma owo papa no e de mapra oye dey owo papa no de ma e pra o se dey 19 no obo toma and obo toma papa no so te no ko ano no opra na m hey
Amina. On Shadros. Dabi. Hey. Amina. Te yakwa dema no wo hwemusum. Amama ndaje ma kwada obonten. Some catch me so o pacho o twam tropa di pamata de asame. No se sa. Tichire na me say so ono papa na twempna. De no opra ne dem. No ahye 19. No obotoma. No ahye draws. What is one on ne twempna. Mate. Be ono de anhame me ba no na me pacho me je me ba. Ono no mpon wo me pra. Masam ni. Asem Beba Dabi. Nebe yiro. Krobea nie. Krobea nie. Ile. Ena wiai odoma nkoma nyame enase nkamfo ne ntontom ene yede ma udin kronkron no arofo ne arehye wiai be me ho ya hyiehia ye be ma ye ho aha na ya ma ye ho akwaba diaba otek 102.9 FM so ene eye ukuada ene ye busumi mienu ogefo busumi de etoso dunkono emfimpinu ne aduonu num ene awi ena wie ya senhia bio ne ye de Asem Beba Dabi dwumadi na eba abesom dwumadi a ye die da biara da yese ye de sua de ebrekro na mo de kire ye ho nso ade enu ntina wie ya ye hie nokre moma yense ye ho se ye ba besua de na fei ya kire ye ho nso ade ewo afidikasi yiso ena wie adwumadi a ye die ya no asa aka ya hyene nso say ye live ewo ye Facebook ena YouTube ne so say wo ba Facebook ne so a
hwehwɛ otek 102.9 FM otek 102.9 FM na wo hwehwɛ na so ohunu a wadama ɛyɛ ahyɛ ma wunuanom nya adesua ne ade kyerɛ dwumadie bi ntie ma wɔnom enya bi nsonhwɛ ebrekro na mu de na awie yi wadwen kyerɛ bi a wowɔ no wobetumi di atomu ama yɛn oba comment section ho na wo di tumma yɛ ne yɛbɛgye yɛbɛkan no kama wa afidikasie yi so ama obia nso ate wonka ene wukue yi dwumadie yi ya hyɛ sɛ yɛ Facebook ni so a ma wunuanom nya adesua ne ade kyerɛ dwumadie bi ntie sɛ yɛ YouTube ni so a ɛhɔ nso kɔpe link no fama wunuanom na wunuanom nso join ne social media hodo a wuhunu yɛn so no ne nyinaa no mo nhyɛ ɛma tiefo ne adofo nso nya bi ntie no nya bi nso nhwɛ na afei wo de comment nso aba yɛbɛgye akan ebrekro na amu no yɛn nyinaa yɛ ka bom na yɛsua de na yɛsan akyerɛ yɛn ho nso ade na na wie adwumadie yi oba Be Love Radio ne so ɛwɔ Spain abuchman ni mu a yɛ stream show no live ɛwɔ hɔ and then mo monitor show no all the way from Spain ɛwɔ Be Love Radio ne so ne yɛda mo ase yɛkyeakyea mo awie yi sɛ mo nso mo monitor yɛ dwumadie yi and oba United Kingdom mining nso mu a yɛwɔ GN Radio wɔ hɔ yɛwɔ Patmak Radio wɔ hɔ yɛwɔ Abawa Radio wɔ hɔ yɛwɔ Amansan FM yɛwɔ Brainy Radio ɛne yɛwɔ Sahara Radio ɛna wie wɔn mu nyinaa nso abɔ ade mu abiebiem dwumadie ne twagu enso wɔ so yɛwɔ Kings Radio ɛno deɛ ne ne TV ɛwɔ Paris France abukyimɛ ne mu yɛwɔ Dache Hima Radio ɛno wɔ Denmark yɛwɔ Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛne yɛwɔ Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America abukyimɛ ne mu ɛna wie wɔn mu nyinaa nso abɔ ade mu abiebiem dwumadie no twagu mede de Krobea nana Yaw Asante ɛna wie yi ɔgye amanie ɛna wie yi apɛsɛmakana nanie awie yi Krobea jata menso me ne mapamfo yɛhyia wɔ afidie yi so yɛba besom ɔba de akyia me awie yi akwaba ya eja akra mpom te sɛ nyankopɔn adom me ho yɛ paa so awurade adom menso me ho ɔden ɛnɛ yɛ ukuada sa ɛnɛ yɛ ɔgyefo bosumi de ɛtɔ so dunkono awie yi yɛhyia sɛ yɛba besom na som a yɛsom yi mu no da bia asɛm koropɛ ne yɛka yɛse yɛ adesua yɛ adekyerɛ enti sɛ yɛhyia sɛ yi a sɛbe utie no ɛnyɛ sɛne asɛm no teɛ o a bi a wobɛyɛ na mmom sɛ wobɛsua deɛ ɛde afrim ɛno ne asɛmpa a yɛka no na ɛna wie yi nana akyekyedeɛ ne nam ne mpɛsua ne so yi sɛbe akyekyedeɛ ɛyɛ nimdifoɔ sɛbe akyekyedeɛ ɛyɛ badwema sɛbe sɛ woba ɔdoma nkoma na bɔdeɛ mu a ɔno nkoa ne nam a wabɔ ne ho ban ɔmpa asɛm enti sɛne ɔnamu yi ɛnsuro nsuo ɛnsuro awia ɛna ɔde nam kyerɛ sɛ nsuo bɛtɔ akyekyedeɛ bɛka ahyɛm awia bɛbɔ akyekyedeɛ bɛka ahyɛm gyirigya sɛ wodi gya ɛto akyekyedeɛ to na wode ka ne to a deɛ bɛyɛ bi obɛpie na ɔde mirika ntɛntɛ ɛne bɛdwane na akyekyedeɛ na mu yɛ a wɔbɔ aporɔ ɛwɔ ne mpɛsua so mpɛsua a wɔnam wei ɛhɔ a na ɔdi ne nkɔmmɔ ɛhɔ a na ɔtu amanfoɔ fo ɛhɔ a na ɔne amanfoɔ sɛbe deɛ ɔwɔ haw deɛ ɔwɔ asumsɛm bi anaa deɛ ɔwɔ amanneɛ bi mu no ɔno a de kɔkɔto na akyekyedeɛ ne mu na wei na ka yɛ kan akyekyedeɛ na mu a na wakɔ akɔto mmoadoma mmienu sɛ wɔnom gyina hɔ a wɔdi nkɔmmɔ na baako deɛ sɛbe ade a obi di ayɛ no ɛno na ɛyɛ ne ya na n'ani abere na ɔka kyerɛ ne nyɔnko adan wɔsi nipa dasani wei
aboa no ma wei asomasi ana wo bentin wei mansusu ni saa o yeah na minim se saa de wei kro betumi aye ene anani abre o ejam ani jaso ene ode kasa de kire ne nyonko a oka ne ho no ade a wayama na hyemie pa ne se menene na to nsadidi o wo yemitwetwomtwo nanso asem ba ye no watumi akwa akotemeto e de akire mabusua e ma sisi ye ya ye kasa yi abusua pome utumi hu se oka abusua pome no aboa wono na e kasa yi enisuo san ha kire se areho aka no ne nyanko nani abre wono so tie de ni nua ne ka no wo se ene de wo kan de kire se aboa kure ya anya de endioma wada na die no wa na subampa di wo se ai na we kura kai mimre bi ade bi a sa aboa kro na de ye me ankasa me yere ena me ni di enkomo eyesuma se nkomo efa me wo faase bi a makonya ne ho ade a kire ya matesa me yere busa me ho asem me so bi ni obi ani ho nkomo eje madamfo ya no wo se de aduro no enti akyekide kom ene wo se mranti a mudi nkomo yi enye nkomo hwa ene yeme na emum ensem a krache wo keka nyina no ti ade bi wa ma wani ana ho ebra enka wo hunu se asem a eye woni ni mienu ntam asem oye bema ampa wako fampna de toso wonyonko no na wogini die ena wo kes masem de akere no emema taaye obo ene de me fa wonu me pie ye no makonya akola kama bi akola ne nso ani geme ho magene no ma me pese me hyehye nioma to nioma so na ene me pe ofafie bi nam de akoda yi ko bia oni obo na adi nza nkobo yo ade akyen ya wo yiri busa ho asem enti ye hwanea hwan na atumi akobo wo yire saa ma ne wi muntie enti akyekide gina ahodin no ka kire owura ne se kra kire abua bi onu nso wo wiram ha ye frɛ ni jata oso hwan na enim na ne jata o se wa hunu se ensu ato abu jata da oso na na akyekide se ne kwaye ya yatimi ensuo de eto ebuye nyina ene ejata nyina ebono na anokra menam hei mehu se ne ho afo ya kabu wodi mirike ekopebuo bi ase botan ase na ahye woso okay na wo hunu se ensuo no a abu jata no ne ho nsensan ye no ehohoro koya na o se da bi na ensuo abu jata de ebeda na ne ho nsensan ye no ahohora ko ose saa de tie ena wiai wa wutie me pesem ka kire wo se saa de nipa tie saa ensuo de ebeto ensuo de ebebro na nejata nenso ne honsensan ye de empepada tie de wonene nam ne na nipa no wa kire wo mafia wa mawa hunu se sei na metie suni ben bi a wadan na die akyerew hweye no amfa nhyɛ utrim se ebre ne nkrabia betumi asesa sa nipa no oboa ensuo buru jata ne ho na efo na ne ho nsensan ye de empepa tie enipa a watumi ayiwu amade di kan die na ede man so obeyiwu amade tosimi no wa ho asemi wono anu oni kosi apane so a wokokan yo ene epoto entinka wote de di kan no saa brenum noa ne sese na nka afa ho adwen nanso wamfa me pa chao minye biem oboa eye nada ofa wachi ye babe odi amesrawo minimbo nsam kra be she mi mu na ye valentine ayi hamo hai ene che me enti wedi woboa eye dada kra ensuo beto
ebeburu na najata ne honsensan ye no de empepa wu enti sene wo hunu ne nei onua dwane je wo kra nkwa kire se akina obesan ye obio ebia de wode ya wo nanu a wo hunu yi wonkwa mfiri wo nsa wu akina de no de na ebeje wo kra ebeje wo nkwa afiri wo nsam enei wo hunu dwane je wo kra nkwa kire se ensuo beto ebeburu na najata ne ho befo ne ho nsensan ye de empepa de wonim no nei de wohunu ni nei de wada na di nei de wache wo nei de wama wohunu ni nei ensamu a wakeka fa wo nei subaya wada na di akire wo nei ontumi nsesa de beye bia obeye bio nemo ebia eno de ebedane wo Krobea asem nie obo akra ye no nyame ase na ye nchia ye na tiefu nyina na na dubu ahen etia hene me chia anope akra Krobea Asante kotoko se ehunu bi pen ehunu bibio enti se woni nipa bi nam se de wo kanu na wodi kan ka asem bi ne pia bonten a wo se wodi ya adesuade na wo hunu se enipa na wo ne nam no ne su ene ne ban a wode nam entwen ma ne nkoto so bio na akoye ko na akoye no na akoye sa ene wakokai we die ebia amfa wowu amrew we die ebia ansai wadwuma we die ebia anam so am ye nyi wadi ebia anam so angu awade na emom de ebeba bio ni de obeye den na wahunu enti ewose ebra de edi nkan eba no ano na wo wahunu hu nyansa se se nipa me ne nam yi se sei ene wote se woye wo no ho a ontumi nane anoma se ne wote no sa na wote enti na wahweyi enti ye kokoboma wo a woni obi di nkomo wo a wo na oyonku bi nam na masuma sem bi apie no kokoboma wo a ewose wo hwe wo hu yie ewo sa nipa na oni tu anamo no ebia na de ne kura so de ebeba no ebeye kese a chen wei enti ehunu bi pen wei ohunu bi bio enti fa de asie fa ya disuade akra meda se menso meda se mede hye arofo oba de echi ame no matene nka no na wiei odruwa bless osna na ya Krobea Asante awia mianchi achiawo yamo wabaso na yensre odomankuma ne nsemu nhira ene na ho bambo enso mfama wo anani for real osna na ya Krobea Asante ene me wo Bamako Mali na ene me monitor show no all way from Mali Yankopon tonko so enhira wo onu abedwafo da ne da monsem pa mode som ewo afidie so no na yenije ho ye yenije ho na wie yenso ye kan ho na ya Krobea Asante wa wo ba asafo agenie cash out ene menso me kan ho na yesre Yankopon ni nhira ene na ho bambo enso edemawo ene wie posh 1 mia me de hye posh 1 ose nana my daddy I love you too posh Yankopon tonko so enhira wate na onya okese na ontutu wonso wanamo ene wie enso emfa ensie ene kro ya no se wo ba yen social media ne so a ogoro mensa ene wie Yankopon ka ho ose akra ya Krobea Asante ene wie yenso ya ka ho se wo ba agresuma abedwafo no ye nyina yenso ya wa ha yaji yadwa ya yenso yeteso na ya Krobea Asante Merry Cruise GH Merry Cruise Yankopon nhira wate krachi we wanwene nyom kama edi ama pole ya nipa bonfuo bi ekwo won sekan ku no ewo nsu atreman wanwene nyom kama Yankopon nhira wate ahofama ene odo a owode ma Asante man no Yankopon ka ho Merry Cruise ose akra Krobea Yankopon tonko so enhira no onya okese wate ena wiei wonsam a odi atodwa no nana ejetuato na yenso yafa ene wo ba medoma Alhaji Koko Pens Gate aha ne nyina ye twahyiam
na Asem Beba Dabi dwumadie no ye tie ne live. Stanley CEO Emma Perry J's Fashion. Osi akra Krobea na kunzufo. Yenso ye wa ha ye twa afidie ne ho ahia. Yenso ye monitor show no. Good morning Nana ya Krobea Asante. Long time. Wa wunu ba Juliet nie. Hey, Oba Julie na ho to say US nie US for Nyankopon sha. Osi I miss you so much. I miss you too my dear. Nyankopon sha. God bless you. Ene onso onepa. Wo kire ewa afidie yi so enso ede emaye. Ena wiei adofo ne ade hye ye ba bebo nkomo. Na enkomo a ye bebo no ensem bibiri ewo ho. Ensemu a ewo ho bie sebe besremeka eye ensemu a sebe se wote de nipa ede ye de nyonko nipa wa utumi hu se we de ntwayi kamia yese enemre mu aye we akwa se ye wo jongre mu eye the survival of the fittest de ne ho den ene tumi gina edi o baby ade na duru no eden enka no na ntesa nanka ye dan ye ho abiabia asemu American wudi ebusa o de wa wunim kura na wo ye genzi no fatoto ho first de wo wani behu ya na ye sifadi bronya fa ani sese de di bronya enka no nanka bronya duru bronya sia de ne ehwo eni se ye so anuane ne ye de som ye ne adofo nanso ene wo dofo na wo de anuane koma no wo gya ko wiagu adai wo ye baifo enti nuase nua ye baifo ebase maame ye baifo kire se wakọ baabi akwa akonya sebe sofo tibonkoso wakonya obi a wono nso oso ye konfo no ye tibonkoso wakọ akonya obi a woso ye sunsum sabo a oni adwen na oni ani abie na no aka kire ne se ne maame ye baifo onni maame free hand nu ha o yeah survival of the fittest onni ne be free hand nu ha o kire se ya ka kire de se ne be baifo onni ni free hand nu ha na adwuma ye ni free hand nu ha kire se ensem bi anipa openim onyam enti wakokeka e de afa de nyonko nipa ho no e de o we ne didi mu na obi hu ensemu a wakokeka afa no ho no kyewa ani ofu atwade a wafono ho nyina besoasoa survival of the fittest enti de na semu ode ye yini to nchen e fa de owiska e maneko yeah de na semu ode nipa we de na semu a wo kan ewom nanso we ne wiska ubetu asai na waje na de na semu ode no a oni bie na wanya bia ntua no de ya wona to nchen survival of the fittest bia enei ewiase aduru no yade yadwene yenhyehyeye ene yentitie nyina no sebe ya base no on sika enti akwada no oba no nyina no de edina dwemu eyesika enti kwan obefa so obeja sika de nipa bi diska ye no esese onu nso nya bi no ode ye bi yeah enti eba se onkum na onya kora no a obekum na wanya na nkanemre ya nyankofo a ye de yesua matwa adwuma muntie o akwa bi na akwa interview na ye interview ni ebusa no adwuma be na wo ye o se me se de matwa adwuma na me ye metwo osua matwa adwuma wakosua wie wapon ne ho enti matwa adwuma na wo ye metwo wako pagya na de na beti apagya
enti woye matwa adwuma kohwa tete a wono de ofre no se matwa adwuma no woye no wode tete ne nua eye teku fa bi sika bi a wakoje free ohini bi amanyoni bi de owo sika bi se onfa nko tete de na se mo wode na se bi oni bi ohun ze ne ete endi zeze kroma ohini bi a wo matwo asem we ya mekai eye no kra ne ka den ohini bi a wo matwo ohini bia wo matwo ohini bia wo matwofuo ye duru de eden a omo ba be ye dati work ma no politician bia wo matwo di owo ska wo krom ha bia owo matwo so won sane ete enti matwo beba de sika be kire matwo so wonya no eno na matwo koye matwo wadwene ho na wabusa sɛ deɛ wukɔ sisi no yi deɛ wukɔ popo wani akyerɛni deɛ wukɔ twe langalanga de akɔ ne so yi deɛ wukɔ twetwe akɔ yi adeɛ no ɛyɛ ne deɛ na ɛnyɛ ne deɛ sika tɔ yɛn dodo ewiase ya yɛduru mu mprempren ɛno no yɛsɔre yɛ si nyankopɔn ba be sɛ ewiase hwan na awo ne ba no ɔbɛpɛ so obeku ne ba kyɛ sɛ bɛifoɔ yani ani yebese no simpro yebese na ma no nyankopon ha ho se yesi asase bebo boti se nkuto ekete na nane moboa wo enane hwe emo boti se kete hwe nyankopon reste odi eja na wo de beba be nane asase no fa sa fa eja no fatu ba bi foforo fire de wo a opesa wo de ye ni ebe se na mawo de ekono den onipa nwini ni nua nipa ho abone fosem na doso dodo onua mfa onua ho bio se yesika nkoa de a obekum se yesika nkoa obekwa akoka de ensese wo ka aden edinio ten batin kakra ebeyi odi apre ho so obeka no kre yebekum you speak the truth you die early o kan no kre no a wuntem yanam na ye di trio tetatete na ye de sekan tetatete who born dog odi moto cross me am de ka be bo me twia fa so akun adey krache akwaba ohote sai ache yango pa do me hoye pa good ufri he na aba hai mimpe we bi me pa cho me fri obo ase adanse akrufu mu enkransa adanse akrufu mu enkransa enka ne efre ho amanchem eze di okwa amanchem anu o madwa hu so bi fra krofrom na ko hu na akwa amanchem pe nipa no bedwa because amanchem history no yes style bi edi se di ye frɛ ho akrofrom enti wo free akrofrom no nkranza ne sha akrofrom fan pasho omohye edwafo ne gromesa mfimfi edwafo ne gromesa mfimfi ɛhɔ na nkranza ne hye adwuma bɛɛ paa no ɔmo yɛ wɔ akrofrom nkranza hɔ pasho ekua adwuma mudua de koko ne mme pasho na de ye mu nua bi die banche bode mankani ni ade modua ni na afra na wo de onua bi pacho mesum dua bi ntikase dua ni nyina afra pacho kire sa wonzu ye kuani wadi mfie sai pacho me 39 years 39 pacho udi de sai pacho me di David Ali where die ni Ali pacho me kusasini brebe na aba Asante mai mu pacho ya wo me ha and yes, or citizen. And yeah, citizen by birth. Asante ni. Chrese, ya be wo now ko krum. Pacha me kopa. Oko. Pacha.
Wa naturalize ama Asante ya na say wa nya naturalize. Pacho ni na me wo. O kan say ya na amanfo bi ye mote. So be ni de ni nyina aka ho bi na eso. Good. Kusasi Krobea na free so. Pacho me free Zebila. Pacha. Zebila this year. Pacha. Awie di asem ene du free akrofrom nkranza. Udru oboase tutuka. Eho ne efa akrofrom ka. Pacha. Wafo ukokosi akrofrom an wasa afo nkranza ka. Na je se nei wo ba o take femfia ha me ha mani a wanfo kra no ka be se 9 ene wafo e dia ba be drufia. Deɛ na amwa afoka bedrufia nyabotre ma ho hyase na kyerɛkyerɛ wase obi anim wasɛm enti kyerɛkyerɛ wase mu ma yɛ nte ase pacheyo na me da ase ono obedwafo ewie deɛ me wahara ma menkura na bɔne bɛ mmerɛ kakri ni me de owura bi baa sɛ o Nigeria ni enam ne yere so me no ne yere eyonua na na sɛ me brother ba ko odinka wu e na odinka fa no nti ama na otimi fia ana obehia Nigeria ni no fa no ana on netimi fi timi wo horma na wo afum mpo ana odwane to ame se ya chinukunu ana mbuza se nipa ba na chi no na akọkọ se nipa bi a meso minim na amene ne koba ana chi no timi busa asebunu mu na akọkọ se wa beji ne sika so ye adwuma ma no wonye adwuma ne mfamba ofre na no doje no ana otete na ana onya na ochi no na chese awase mejina mu na mepacho edema no na yehwe kwan abefa so a obeye adwuma no na ujira mu ma hwan mejina mu ma Nigeria ni no na yepacho na ebe no na obafie na yehwe kwan abefa so a obeye adwuma na tiaka so de owura no sika be mana ampae ma ne be ama ne be fi tade chi na akwhia ana o mo ye nkwanta no na wase operator no ediska no ema owura no nti ono so paache o yese o nya sika no nti sante dia man sika ofro no mfanye adwuma ana man no se ansa na odiska be man no gise me am magina mu no e man be no me be mu bidia odiska be man no ama obeka kire be ma me yeso so kana sa na so be adwuma no dia aya sampa because ni yemu ne na de yepe te bi gira mu senia owura ne kan na diska bi opa bia no amana meko na fitiasia na nkasa no no owura ne se data mo niska wo twen ne sika bi na ne niama bi wa load ne niama ma ne kobokina o mu fa sika mai nti owura ne e ba me horo meka yam se o operators bi so mo wo ekuru no ejabe wo horo me fra ho ko jame eye mprechire kwa no so no operator no e soro a wotifi wo fra ne sa ana mesumi ya so sante dia edwuma na mesumi ya bi ba me adukoko season me de madwuma na de ato me mkoko ho adwuma ana me wo patro ne deti ne ne manema wo nti se mu fi se owura ne se wo mo sika ma o ye adwuma na nyamba dia ana me patro ne wo no be fa ne fa kakra no owura ne de ne sika ne ba na che se waje ne wato adwuma no so ana waje penny ana obaje eni amano no wasate ye adwuma na tebi wo hono ma o ye adwuma na wase mawie menya soafo na akwa se ono aye hoho hono mu me am ekuru mani wo hono de menya paafo ama makoso ne niama na ma no te ana maka che wi mu so boy ma frefre boys no o mo niama bi wo hanom ba bi o na mo mmesi enkoso ama me nti na boys no akoso niama no na che so wafa niama no de ko no krenya me ani mo de niama ne ko dia enam se me na medine ni mu nti o ana me yusu moto ana niama no so me fa na mo de kwa age se moto lidi because so ana forest 14 o de moto ni di animu na se forest 4 ba na wafre na o mapa baabi a balance ahye na forest 4 na betwema na car na sa tia sikwem nti ma ase ne djuma wo ye no menene ana ye be fa nyanko a ne sa o twa ne nyama ba ba ko mienu e ko nan so ana o de koe ana o se min ko jana ne yen ko yen kwanta ampa mi ko jana ma ye ko yen kwanta wie ne che sika wasa ko je free mine wo no eni amana kwa antimanti amu wa sa chi ne gini machines ne che se e wase sa tu sa na mo foforo ne machines mienu e wase sa tu sa na mo no ne owura ne sa ko twa ska ne eji machines no de be ejuma
yes anya mani na de ma no ewie ya afede ohun se scan be din hormon scan adoso no afede wo ye dwuma no esa de dwuma ne doje nto mo no wura no frame se dwuma ne mabiem ana me frɛ no na mebusa no sa ma ne se dwuma no wo so no twa dua bi ma ne se wo mpeda homa on so da homa nkwa na wo twa agu ma ne se wo mpeda homa nto bebe wo ye dwuma no so da homa nkwa no nto wonyanya dua foforo nto wo twe saa nyama na kɔ no wa kɔ ye dwuma no ba bi foforo na wo de ne nyama ama no medem nim sa asamba pa na medem frɛ ma ne se mabusa no asam se ne se na de waka ana wo so wo boa ko de saa dua no brɛ no kra wo mo so on pai saa dua no je bet o de mani pa oforo ene ko de ba ma no nanka nkwanta bi a ho bia no nanka o ma kosoe ana me se pa mo no twa no se na waka wo de ma nemfa na adwuma no wonja adwuma no je den a yinai wa hanom edidi mo ana bedu so to bra ana no kre adwuma no bia mo ye na ana aya abobo ya pa fo no twebegu ba bi na abobo ya so akofa ne ma no na o mo de abakwan ho ansana ka ba befa nti abobo ya no ho be ye den ede ma no ama me kwa me de ma no tum kwa na abobo ya ne niam no je ma fa me niam ko hu ba no wase niam a o twa gu bush no be 3000 no one ne operators no operators ba ko 3 e ka wono no Nigeria ni no otumi abɛhyɛ Ghana kwayem abɛfa operator fo ma ko 3 aka ne ho ɛna obu Ghana nnua ɛde kɔ ya wo tonko okay nti wo se ndua be 3000 die ade nti no odi ka ontimi ntua anam so me kwa ma famu je kwa ho hia ba wura ne je no me mpese ma di ade animu no ochena bi no ɛno so akwa ye manson timi sere bo mani aso wura ne niama no wodo bɔkɔ no sɛ wontimi ne nyɛ adwuma koraa ne yahu sɛ wakɔkɔte Canada afiri hɔ na ɛde asomdua ba ana ɔgye tum te papa me so me yɛ mafumu adwuma nti me so mani kɔ ma because season a yɛhwehwɛ kokoo no wo ma season pa ho akokoo no wohwehwɛ ma anyɛ yie saa tam na yi nhyira ne ayi nkruma wohwehwɛ ma anyɛ yie nti me so ma ni so kɔ me kokoo adwuma ho because na aban ɛbrɛ fata ɔso ɔba no so wa wonyɛ saa pool no yɛ ma fertilizer ne bi nti na me so mani abrɛ wɔ ho afedi ebe to brebi fede mi busa na dwuma na ototo papa so busa sa omi no otwadua na guo no ma wonya abobo ya no ntino obaya fo no bi no de office o abobo ya no no oton dua no diama na bush o no ade na abobo ya akotwe to otwe ni ma be 3000 na no oka no otwe fa abrakwa amani ama me ozo a obi betia me na so se hwe se na Ghana eye ene wa ma fa onu ya ntofo ma wa hwe ya obetwe nua no wie kra obetumi adwane na kana ayawoka wa usika na koshim na ayawoka de o kogya agyina mu no sata mona mo a egusu kasa asem na obi foforo sa achi no ntimo sa wo ofia na oba na dimrika ba asa unipa ya sa achi no ana oba be aye ne yere adwasewa ne mpana Nigeria ni no ne mpana no wa befa Ghana ni mpana wa befa Ghana ni mpana ye frɛ na adwasewa nti adwasewa ne ba wo ho adwasewa na sa ba me ho se ya sa achi ni nipa no na me say die ni sada day no so na okokru mu no obeje mimi moto no kwa na de koye say machine ba kwa say okoya ba ntimi moto kura na ode koye ntimi waro ma na ba na sabe ka sa asem ni kire mi ana me sesa na wase wa ya dan na ya chi no ana wase onim ohorom na wafre ne say obisa asem mimi ofi ana wase mimi ko afum nti hu se mimi be fie na odimrika e bai ana obeka sa asem wi nti osremia jize ana me say adwa won say sika we na yekoma na ben kwa after now papa ne nyantua sika no nti se me sade mo beji sa asem wi mu de mintumi nye sade no ana oba no koto ebu nkotodwe se ne medin ka ka oba no din ka ye me bla na din ka fa no ana on ne wo e ana me bra na firi mu nti no nti na akokoye me ne ntemu no akoye nua asem na se na wosiye no nti ama me sa frɛ nipa kro na ochi no nipa na jitum sa ampa on na achi no no man sika so onkofa operator famre no okofa operator na ba no amfa operator na amre no ana ode operators na ba hye bush ho na wo ye adwuma nto sa operators na mo ye adwuma obush ho no eye ono ne man sika so onkofa amre no aya 5500 wa amfa operator na amre no ode operators na ba hye ho nto onde ohun no ka ye so onfa ne sika mfa no ana ototo ayampia na wa ma police fo achi no nti se ansa na wo ba fie no jiso omo kan ni sika egu ni nsem enti ne data na ade asa enti me ma ade akyen so
ama me sa ko pempenifo ama ye kwa pane na ase ye kwa ye na ko police station no mu ama o confirm say ampa on the man ni hyemu no ba ne sika ne sanka ne sika ay 5500 na anya ade obopena ma ya man bi obi asomtim me no de wache de foforo na e kasa de foforo na e kasa ne che say wo say ye kodwanto na ye pacho nti wo say misumi ni obia na wo say me sa sama chiko hu mini pa na odin ka chi ne na wo ye adwuma na man na ana me pa sa akopa na che say sisi no wo sika wo misumi sika wo sisi ni pa wo front na chin tinna no agisa wo be nipa no na wo ba na ye hwe kwan abafa so aye adwuma no ne na esa be ka iska na ye be jan life amana na ye jan life amana nti ama ono so na man na wo chi ne foforo no ye fra na opani obo ase de oduru ho ma ba ya ho no de wagidi ye fra na opani nti opani ofra opani no ma no on ne kasai ama opani ye sante dia ye mehia na police station ama ye sa akohia no ti ekohia no ana wogi tum se aye kufini ka kire no se on de oni sky ane ya obetime dia ma no na emom o ma ne be week ana so 2 weeks no o de on be man no na onkoye adwuma na be no de be 2 weeks time de o de sika na bebre no ampa ana ma ne gitum nti police station oro mo ne be ni ade nti na akosi be 6000 ana ye be no ana ye de no bai afede ma ye be dru fie wie ya wase adwuma ne de oguso a wo ye adwuma na obusho ampa me de mani ko hwe me ko ye de na ma hu so wetwanua ne bebre aguwo nti na akasa abobo ya betwene ma no nti no kran nyame animu ni na me nko enam se kokko season die na me nyata nti me de me ka chense wo hu papa me yew me srew me mpese wo chena bi no de kaka bi wa ana ija adwuma na ma nti chiro on ka kire me se wona abobo ya bi akasa ama boy no so oye obi adwuma na owi a o ba be hye adwuma na ase ana me se yu mate me nka bi nhye mu a the same thing na odin ka twe dua ba akona tonton no bush na to no wa start e twe niama no na ode ma wuma bi aye frɛ na wura bi ora mana me ko ana me ko frɛ wura bi na mbusa na sa wura bi ni pese me sise ni sise ode wake out de ya china ma me akoma ma wo se wura na twe nwia de ma wo me srew me mpese ye no ntamo bese se hu so twe nwia no be guoro ma ye ba be sesa nwia no so sika won horo ma wo ne nkasa na wan mo mpe kwa bi so na montua e kadada na horo mo twa wie no se mo be ye adwuma obi anse mo kwan ama maane wo maane gitum so wane ne be kasa to wo maane ka che me so enema bi wo horo ma o pese o ludu enema ka de kobokina nti no osremia me mane mfasa anyama nko ka ho no wi a na wahye maane ase de no ene e ka bia ho bia no afede mo twen sa anyama ne wi ya owura ne se skana kwa wonna ntua wo twen nyama no forest fo chichi nyama ne bi nyama na forest fo chichi no ai mekura mbenim ho bi ana ma forest na me se de nkwase asem na wo ka kire me no se me mbenim ho bi se me wo ka kire forest fo se mbeche wo nyama nti that time na abaye me no so kasa nti me di asem ne da mpanifo horo mu ama mpanifo tnas so meka asem no ojitu mu se okay obetua sika no na o fanya ma no o fanya ma na o de sika bebre ana me se ma o ko jini o anka so ojitu mu se sika be no obetua no ojitu mu se kofi ni sika no ye chi na no o ye adwuma tete no obetua wonnya mfa dua no koma ma ne biem na mum o de ni sika bebre no o twene ama na kono o de sika na bre no ana me se nyi sa na ye ne hye no ma na ono so tonua ade chi no so obi sponsor wo se ye adwuma na wo de dua koma obi na ansa na wo de ni sika na wo kono wo se obesi sika no ho ama wa ubetua na so ntua na che se ade chi a na de ofrato ade chi na de ofrato a me da pam no twa no mesu mesika kodi kofiri horo mo meye adwuma ma na manje mesika tuko asema kofiri ka ne se owura na jele ni na ntwa sika na ono so de na misika no efise me na oni me se magina mu se onkoma na be ana ono so de no chi na onkoma na be nti me misika na be di no horo mo me hwe so owura na di nyama na ba owura na amfa nyama na ma ene odin sato mesu misika na so ana mso papa dia o kan dia no kore ne kwan so anu mechi wase na emmo mesrew o so boa ne ye na hwe kwan ya akwa no befa so obeye adwuma no nti ama obi kire me babia niam na foforo na wasa akohya ase no me fa abobo ya ase me kokotwe niam no me koye na abobo dede na abobo ya no se ya ntimi amfa niam enima ye fa ye 20 na de eba kwan wana abobo ya no se nti man ne be ye abobo ya no be 3 days time ana ye san koye ye koye enima etimi twen be 130
ana me frɛ Kofi ni so o mefa that time mo abobo ya adi nka atwe ne niam no o mo kɔ so mo kɔkɔje mo sika ɛno so ɔka kyerɛ o mo sɛ ɛnyɛ ɔno amfa o mo adwuma me na me fa o mo adwuma ndo mo beje o mo sika mfrɛ mo ana me sesa kwa sɛm na ye na ɛtena ase ana ɛkyɛkɛ no ɔtem bi abobo ya wura ne kyimi na ɛkyɛkɛ ne sika wɔ sɛ wɔde ma abobo ya ne wura na 28 million awo sɛ wɔde ma abobo ya de o niam na ɔdi nka atwe ya kɔɛ no untua sa sika na oka ane meko ene minimini kwan ya mefa so ene ma me kɔtwe ne dua 130 se ɔde me nam sɛ me ma kɔtwe ne dua ba 300 na me so 130 dua ne duru hɔ no mo me ma committee fo kɔhwɛ ansa na car ne ɛkɔ enti ma committee fo no mo gi sika bi car ne twoma mo gi 50 series ana odukuru a hɔ mo no so gi 50 series enti me nam sɛ ne niama ne so na car ne kɔfa enti kwa man ka ma gi sika me nka hye ana me hwɛ ne de wia na asam no sikɔ na no ɔde nti ana me de ne ba ha no mo so ɔba mo busa no wɔgi tum sɛ ɛyɛ ne korɛ ɔde me ka toa so aha de nyaw na wo bɛka aha de nti ɛno na chi ana free ye ba ha no kɔɛ no na wɔ sɛ ye sa akɔ na ye kɔkɔhwɛ sɛ ɔbɛyɛ adwuma no oduru hɔ no ma sa na wɔkyɛ sɛ ɔdi nka atwe nneɛma na ɔbushi hɔ no mo ɛne ana wɔsesa ne nneɛma na tipa odwane ye ti ne ni ba bia wo ti no wadwane afiri akrofrom kranza hɔ nti akyire no obi tia me na so sɛ wɔba anadwo ɛba bɛda ne yere no hɔ ɛsan akɔ to hɔ na me frɛ ɔbaa no ana mbusa no na ɔbaa no dinae ana me sɛ nipa ba mienu na aka sa asɛm na kyerɛ me ɛfi sɛ fie no baako wɔ anafoɔ na baako wɔ soro me de me wɔ soro deɛ na ɔbaa no so tie anafoɔ deɛ ana me sɛ no obi aka kyerɛ me o ɛna metete o mehwɛ to one day na me ankasa me sɔre ahomakye ana me hyia no sa na wafrɛ moto ama moto abɛgyina hɔ mo to mo mpie ya na ohuri tena moto no so Nigeria ni ɔhɔ na me frɛ ɔbaa no ana me kɔfrɛ na busuafo na me ka sɛ asɛm sɛ ne sɛ ana me tie na mabusa ɔbaa no ɔdinae ɛna me fina kɔ pam no twa no wontum firi me fie hɔ ɛfi sɛ wobɛtumi amama no kwa akumi ɛfi sɛ wɔdi nka de na no kwa abɔ so sɛ me ɔbɛkumi ɛna wo wobɛtumi aboa man no mana kumi ana sika no so ɛkɔ baabi a wo na yɛ madanse ni ɛfi sɛ wo na abɛsu kyerɛ me ma me kɔgyira gyira mu ɛma ma te ma ne dwane ne a wo na me nimu ana mtemi na ɔbaa no ka asɛm no nti na masɛ ne saa so nti ɔbaa no so tui ɛfiri hɔ nti man no odwane kɔɛ no yɛntie nka biom nti nansia ana ɔbaeɛ nti ɔbaeɛ na mesa de kɔtoo ɛkurom asamre man ɛne ne mpanyimfo koraa baako ni ana ɔmo frɛ no sɛ stila me sika no meda so ka ho asɛm ɔmla ne yɛntena se ne nka sika no ɔmo busa toto na no ma me bɔ me kurom a ɔno so bɔ no ama mpanyimfo busa no sɛ ɔgye tum sɛ ɔde me ka deɛ wɔse wɔ han ɔgye tum sɛ ɔde me ka na mmom sika no wontua ne nnɛ na ɔkyena ka ho baabi a mepɛ biaa memfa no nkɔ ɔka saa asɛm ne wɔ hen ɔka saa asɛm no ɛwɔ nkransa ayɛ asamre man ɛne ne mpanyimfoɔ anim wɔsɛ wontua nnɛ na ɔkyena ka ho baabi a mepɛ biaa memfa no nkɔ ana asɛm no ma sɛ a wodi nipa ne ka na wobɛbie wɔ no aka saa asɛm no sɛ wontua nnɛ na ɔkyena ka ho deɛ na wɔpa akyerɛ sɛ yɛma wo 2 weeks kɔkɔdwene ho ada sɛ wodi ne sika bɛbrɛ no anaasɛ wɔba bɛka asɛm bi akyerɛ na atɔ yɛ som yɛnte hwi bi yɛmetia no sɛ ɔde maduru adanse akurofo mu ahemfo fie sɛ ɔno otwa nnua gua na mama fare so fa bɛsesa afei me koraa me nsa mpɛ sɛ ɔbɛtena kurom hɔ me sa adi n'ani afei wɔde nka atwa dua so bi koraa ma me dada me so koraa menyɛ saa nkwantama no kyɛ so anansɛm nsɛm bebree na ɔkɔka na ahemfie no mu ana mpanyimfoɔ to nsa frɛ me na mekɔɛ ana ɔmbusa m sɛ kɔ aduru sɛ na ɔwɔbɔ medi fo anasɛ medi na mesɛ medi bem ana ɔmo sɛ ne yɛnta adwom ana meta adwom sɛ 10 million ɛwɔ akorofrom ahemfie ɔmo gye 10 million ana metuaeɛ nti ana ɔmo tu asɛm no sɛ obia nkɔfa nadanseɛ mfamla 2 weeks time no duruɛ no na me madansefoɔ na ɔba no na babia na nipa no no ɔkyiri nti tama na wɔsɛ wɔde baa bɛdu no ɔmo frɛ asɛm na nipa no nyame duru ana mesrɛ nanam so nipa no ɔnam kwan mu afa na ɔba ɔmo sɛ ɔmo ntimi ntena hɔ mo saa ɔna ɔmo sa tu asɛm na hyɛ da oforo na we no so wɔde adanse aba ana ɔmo busa na sɛ na adanse fo no wɔ ana ɔsɛ ɔmo wɔ anim hɔ ana ɔsɛ ɔmo yɛ sɛ ana ɔsɛ ɔmo yɛ mienu ana ɔmo gye course
efiri me hɔ de maa no mesrɛ nananom sɛ nana ɛnyɛ sɛ nipa no mo wɔba na ka asɛm nti no wɔnam a wɔba ɔma mtie ma asɛm koraa ana ɔmo gye course ana ɔmo gye sika na ɛsɛ ɔmo se 3 million metwea ɛde maa mo nti fɛde na me so dance for ne bae no a wɔse na akɔhyia no na mehu sɛ ne yere no kodi adanseɛ ɛde ama boy no sɛ Nigeria ni sɛ wɔnne meka ana obi tia me na so nti maame yɛ sɛ me da asɛm no kɔto asɛm no ma nim na asɛm no ma sɛ yɛ sɛ sa ntie dia ɔno koraa no gan ne sister pani ɛwɔ hɔ wɔne ne sister pani no kwa hyia ɛyɛ anura asa na me bebusa no sa ɛbɛka sa asɛm na kyerɛ no ana me so me kwa ma yɛ ma ayɛ sɛ me de kɔto na busua pani anim na ma frɛ ne sister pani no maka kyerɛ ne sɛ ne nua na ayɛ na adwe sɛ ɔno ne kunu no ɛfa nyansa kwa bi so ama me ma bɔka na so me de makɔto asɛm mu dia me kɔbɔ na amane ne mmom sɛ di asɛm no wɔ ahemfie wia ne sɛ nanan bu asɛm no tia me dia me nka hwee me de me nsɛm bɛma nyame sei na me kan nti me yɛsɛ me kɔgye no ma na kwa na asɛm no ma kwa yɛ sɛ no ma na kwa wɔ no hɔ nti da de ne nipa baako bi kwa na ɔne asɛm no ma edi nkɔmmɔ na me kɔpie so a ejon nti asɛm no ma anim a na me gye no ma na me frɛ ne sister no ana me kyekye asɛm no sɛ ɛde kyerɛ no ne sister no ana ne sister no sɛ asɛm no wate na ɔno kwa wato ne nua no fo sɛ wɔntwe ne ho firi Nigeria ni wɔka wɔntie yɛsɛ me kwa ne ya sɛ asɛm we ɛda hɔ nom kwa ba bɛsi ɛnɛ ne sister no kwa dia danse kra sɛ ɛkɔ mmoa kra me de boa no kra no but wɔnte aseɛ sɛ ne sister no betumi aka kyerɛ tun boy ne fo sɛ wɔntwa me sika no fa mama na so ndwen fa mra no waka bia ne nya de ne nua no etie no ana me sɛ ne sister sei ne ɛkɔ ba ampen ahemfo na tu asɛm na hyɛda ɛda sei ne bɛkɔkɔ ka asɛm no sɛ yɛkɔ na sa ahemfo no sɛ ma asɛm nyɛ da ne ebutia me a me da me nka hwe me gya me nsɛm amanya afede ɛda no du ne ɛkɔ ya na dansefo wɔ ya wase na dansefo na amba na mbusa sa da ya wase me ma bɛti na dansefo no wɔn ne sɛ obu nnim no mkɔdi adanse de mana bɛbɔ mu dua kum ana me pejaa Nigeria ni no akɔka saa kyerɛ ahemfo no ɛwɔ akrofuro ma ahemfie ana me pejaa me nsa ana me sɛ nananom ɛnyɛ nokorɛ ana mu busa me sɛ ma frɛ ne sister na anase me frɛ no ana me sɛ ma frɛ no manka duabɔ ho asɛm ana mo sesa ntie dia o mbesa tu asɛm no hyɛ da afro no ma ba bɛyɛ mo hwehwɛ mu ampa mo bɛyɛ mo hwehwɛ mu ana mo frɛ sɛ benada enra etwa mu hwan na kɔyɛ nhwehwɛ mu no ɛyɛ chiame baako akrofrom chiame baako ayɛ frɛ ne sɛ pacho ne dindie menim ne di ɔno ne kɔ nkranza hɔ ɔno ne ba nkranza hɔ so ɔbɛyɛ nhwehwɛ mu sɛ de asɛm na ɔka kyerɛ Nigeria ni na dansefo no nti ɔbɛyɛ nhwehwɛ mu no na akɔyɛ sɛ ma frɛ ne sister panyin no aka kyerɛ ne sɛ nananom bu asɛm de tia me a megya me nsɛm ama nyame no nti ɔno ɛna ɔmo frɛ no nti de na ɛkɔhyia ahemfie mo hwehwɛ ankresam ɛmfa ma me wate mo mpa ankresam ma me to aso nti de no yɛba ahemfie no a yɛbɛhyia no me wɔhoro ma na ne sister panyin no ɛbaeɛ ɛyɛ yɛfrɛ no kɛso a ana ɔbaeɛ nti ɔbaa na mebusa nsa ade asɛm ana ɔsɛ wɔhoro na nananam afrɛ no sɛ mene Nigeria ni na asɛm no ɔmmla na ɔmbusa na asɛm ana mɛ sɛ okay ani wabɛto ya me yɛ mo akɔ aba nti na me ne ti akonya ba akɔ so kra nti abra no duru sɛ ɔmo frɛ yɛ sɛ yɛsɔre kɔ gyan yan no mo ana mo frɛ gɛ no ana ɔmo busa ne sɛ me ma frɛ na ɔfon so ana wase an ana ɔmo busa sɛ me frɛ ɔfon so de asa na me kan ana wase me frɛ ne ka sɛ wɔho sɛ ne sister no kɔdi adanseɛ de ama bɛma no na me ka kyerɛ ne sɛ ɔmmɔ ne nua no amanneɛ sɛ ɔba asɛm no ɔmmɛka no kora awom na sɛ ɔmmɛka no kora awom na sɛ ɔbɛdi adanse kuro mu di a mede me nsɛm ama nananam gɛ na no mu sɛm a me gyina hɔ a meteɛ no ana me sɛ kɛs mankasa wonum sɛ meka asɛm no ne mpanimfoɔ mmienu wɔ hɔ ba mammɔ mpanimfoɔ no din sɛ ɛyɛ ɔdi kuro no anaasɛ asɛm ma no ɛwɔ hɔ mammɔ ana me sɛ meka asɛm no ne mpanimfoɔ hɔ me sɛ mede me nsɛm bɛma nyame mammɔ nananam din o wobɔ nananam wokasɛ nananam di a mammɔ nananam din o afei na wɔgyina hɔ din
horo mo na chame ba ko penifo ba ko sore se ai so ambo na nana mo di kura na wo kase nyame a nyame ka tua so sene abosom ene nsu nti wakase nyame die obi anim nyame ni nyame kopo tua obi ka ani pakro obetimi age ne ho nti na aduabo nti horo mo na panyin na otidwo mu no e ma na no so a omo mechim dedua sawa fre waka nyame maka nyame nti ye mechim dedua anam se nananom obi ka nyame a ne so ye chim dedua dia ani asofo mu ka o meti o radio so mu ka o mo se me challenge wo mu na anam so nana se die wo mu na me ka nye se me challenge mo me di min sama nyame a eno nche se me challenge mo nananom ene ye beka ame mpelifo na me ne wo mu koe no na omo frɛ ana ye kwagina nche ne chese de be na se eden a enye hwe ye nkopa acho ne de omo nto asem no so nti ma ye frɛ omo panyi ba akɔ ye frɛ na akoto oka ahemfo no wa se ono ye dwanto ahene wo ahemfi onom ana ye frɛ na ye kwagina nche ana ye se nana se ye ndai ana wo se de ya chiwo de duan de tua 2 million efa ma 2 million ya chiwo de dua 2 million nte me bla akwa na tunu botum no yi 2 million no ana ode ma no ana ya san bejira dwomo ya sa bejira bedwomo ana obu na oti dwomo no ebuza se waya amamre ana o mo se an ana wa se waya amamre dia ane ejini nwan 9 ska 40 million sesai sadi ehunti ese makase nyam me de minsama be ma nyamenti e de menwan 9 mabodua e de menwan 9 ska 40 million ewe ehia himfi asem na wo ken amanchim adanse krofoman enwa asem na making ahimfi ho nti ho na chame na ye ne sore no ana chame no ne ye sa ko gina ana obesre ana omso ana omopem enwa mienu ska 20 million yan famla ne so ya ban ye nim bibisa ane se yan faskara ma de omode be ye ho no enye papa ne chamen ne ye sa ko gina ne chamen so yan pipe kakra na yan fa nkwasere odo kwa osra omubeso ana me bra sa tunu botom ana oyi 5 million ana osa de mawo ndo ko na okwasere senana omuso mo bara mo nim se bibisa besi nti no omuso nti mfa mpanifo nya nkwa nti ni ska 500 omuso na nyame ya adoma 2 weeks time no so na se ye ba ya be amamre ni aka ana omuso nti epie no ana yede mpanifo so kwadwino na mso asam we dia ensene mitrim ene me dia asam no be biotech na Krobea ene na bedwafo enche na se me ba bebusa one na tiefo ne na bedwafo so because ojane se manyame ne se eduabode a ene mo ka kire me a me san komachi na makoya amamre no dia mom sente sa so na po ana nana mo ebo mo nso dia ene me de bedamo a mo be kire me ba bia kwane da nti anopa wiai mu hu me harma mama ne ya me dia ba na nana mo se makoka se me de me san be manyame nti eduabo eje me nwa mienu ska 20 million nti o ma din ka je me 7 million dada nti mu mara ma wie ya ma 7 na tubu krache ma me hwa de bi adekode a enam so e ma asem no e kwa ahimfia ankasa do na nanom etena asem ne so wo akrofuru mu no onum abusa sa anyanyam bia wo die na Nigeria ni no e de ayewo enti asa asem no Nigeria ni na ba ahimfio abeka se wo mpese obetna enkranza ho wo mu abusa na pacho omu musa ma no asempo efi se ko na omu musa ma no anu se da omu busa no se ede nchi na ode maba ana ono sore ya obobo ensam no so no ana omu busa me se me di fa me ana ase me di be mo no apart from that day no me nsama mektimi kana ahimfio horo mo no a omu se me ntaadwo mu a me taadwo mu no e ba besinne sa asem na nkasa da ho afi ma me hwa de bi asem ne ko enkranza asemble man
ɛne ne mpanyimfo anim ɛma assembly man ne mpanyimfo a wɔn kranza ma ɔno Nigeria ni na wɔtwemienu sɛ wɔn fa nkɔpɛ usika ɛmfa mmerɛw waka kyerɛ nananom ɛwɔ akrofrom sɛ Nigeria ni gyina mpanyimfo ɛwɔ nkranza anim sɛ ontua sika ne nɛ entua ne kyina baabi a opɛ bi afakɔ waka sa asɛm no me pacho me kokbo assembly mama nte de na ye kwa hemfi assembly ma ko bi ama assembly ma ye sɛ ɔkasa ɛsɛ mpanimfo no bi ka kyerɛ assembly ma sɛ ɔda kura no nkora mi na ya ntɔka ɔkɔkasa de ma baako a ɔta gyina baako akyi ɔmo ma me mom mpɛ difen pɛsɛ a ɔbɛdi madanse na sɛ duru bra na nanom behia na ɔmo bɛfrɛ no assembly ma ka kyerɛ me he ayi akrofro mo hene wɔ hɔ mo hwehwɛ ma me ɔhene wɔ hɔ hwan na tena asɛm ne so pacho ɛno de me nim ne din ba ahemfio na nkasa de me ngoro nkɔ so nti me nim ne din me kasa me nim din a me pese bi hu sekuro no ɔhene ankasa wom ana ɛyɛ nkonwasofoɔ sɛ de ɛyɛ nkonwasofoɔ ɔhe ɔmo nya nsi ɔhene na nsia na me kyerɛ sɛ afa na ɔmo pɛ so ɔmo si ɔhene ama sɛ nkura nti ase ama ɔma ayɛ manso ɔmo de ntemu enti hwan na tena adwam pm ya wɔtena asɛm yi na ankasa so ɔyɛ deɛn ɛwɔ nkonnwa ne mu pacho sɛ ɔgya ase hene akrofrom gya ase awia memo aha nokrɛ sasɛm baa ho yɛmusa sɛ naano deɛn ne siiɛ ansa ne aba bɛhwɛ Ghana nkoa ne ɔmane a one hɔhoɔ nya asɛm a hɔhoɔ tumi di nkodim yɛ mabo menka sɛ sisi hɔhoɔ daabi menka sɛ sisi hɔhoɔ na mmom wa wotumi hu sɛ hɔhoɔ yi asɛm a wɔyɛ yi ɛyɛ nkwaseade na hɔhoɔ ne yɛ no ba sɛ hɔhoɔ ne tumi bie biribi so a ɛna menka sɛ akrofuro mu nso nkonnwasofoɔ akɔgye biribi meka asɛm no general sɛ hɔhoɔ tumi bie biribi so ɛde kyerɛ sɛ bi a posio sɛ nananom bio na hɔhoɔ no tumi adi nkonim sɛ Ghana mpanyimfoɔ sɛ munim Nigeriafoɔ binom suban a ka mo bɛyɛ very steady. I'm telling you. Nigeria ni Kumasi Krobea imu asam no da so manim ha. Nigeria community in Ghana, the community in Kumasi, your people talk to your people. Talk to your people. Onuani near Nigeria new is the same Nigeria person as that person. Now the person come Ghana. Odi amoma me poto kakra. Oba de echi ame betrans na be chire mkotwi. Obo bra. Obo kwa betrase. I'm speaking the English for the Nigeria people in Ghana here to hear. Me say mo hwehwe Jasam fama me. Mo friend the phone so. Na Jasam ono wakotena Nigeria for so many years. O me kire mo de Nigeria ni se wo koni kromu a de o mo de ya hoho. Ada mu refi Ghana must go. Mu refi enai Ghana ha Nigeria for na be jaboso. Who born dog? Mu refi Ghana must go. Monim de see here. Monim ni pe wu ye sabre Ghana must go murefi ana na nanu wa work from murefi nzio afa to my Nigeria people in Ghana oba de achi ame me kabrofo anu achiri mabetwi. One person is Nigeria mine. That person, he come Ghana here, he get plenty money. Enipa ba ko bi free Nigeria ba Ghana ha ebenya iska bibre. Another Nigeria man too come Ghana and start small business. The business he collect doors and put in store to sell. Sana Nigeria ni ba konso san ba ye ba ko no di kan ba no nya iska bibre ba konso aba. One day was started adwuma kakra ya pono bi na na wodi gugu store bi kakra. The one who get money so say
the small business is growing. So he contact the small business person, he too is Nigeria, and tell him say, introduce me to the person who give you the doors to sell. Nia washe adwuma kakra ase no sha ase ese pagya no de wanya sika bebrebe no ekọ frɛ no ebisa ne sɛ ɔnkyerɛ no nipa ko a ɔma no ɛpono no kakra no fisɛ no wahu sɛ na adwuma no kɔ so the small business boy introduce the one who get money for Ghana here. The business he do, he get the money in Ghana here. No, he introduce him to the person. Now the one who get the money more, no, go to the business people, the one who give them the door and told them say the one who start the business is growing small, no, it's bad. He said the person put all to those people. Nia wanya sika no ebra okobisa krache no a washa ase a kakra no se onkyere ni nipa no a o ma ne niam no akonni maman wonde onim se ni nua ene o kyere no ana de wanya sika bebre no ekoye ene okọ sei de wahye na adwuma ase kakra no e kyere wo mu a wo ma na pono ma ne ton ne se oye nipa bonefo pa number 1. Hey, as we speak now oba de the one who get more money for Ghana here, no, use Metro Popro. They go to the one who sell the small, no, and ransack his store. After that, the people who give him small doors to sell for him to get money, no, they stop. The boy business collapse. Now the boy he sleep for street in Ghana. Among for store him, he sleep for street. Among in front of people store in Ghana. Se see ya Krobea so work say yes ania we onya sika bebre no a ne nua na wo fefe no wakofa matwofo akotata na kobro no ama waka akire omo ma ne niam ne se mo ma ne niam biu ama sa bredi anko wo fefe no wabofom si ya se baabi mpo a ode ne titukura no onya se wo sori a kajetia na obenya obi store anim anu akoda dum mazi otimi da baabi a store anim na akoye nani ono ani nua Nigeria ni. One sad thing cry that pain my heart. Yeah, man for ya. Obo, this boy, the business start growing small, no. He bring the wife and the child, he born one pikin to Ghana. They rent a place. This boy, he stay with the wife and the pikin. Now the girl see say the boy business spoil. The boy get nowhere to sleep. The case go to Mpanyinfuanim, the Nigeria people. You are aware of the case I'm talking about. This case, you go hear from me very soon. I'll go break the boy for the radio top to speak. The girl say he cannot stay with the boy again. So the girl sent the child back to Nigeria to a people. The girl leave the boy and go. He still there Ghana here, but he leave the boy. You see how the Nigeria, some people, how they are. I see I who wo mu kra ne se ebra na krache no adwuma yeye kakra no okofa na yire ene ne baba ko ebaaye ehan dan ema wo mu ebra sa ansem yetuto krache no a ne niam nyina eye basa no oba no enso se onware biu ema ne koduru Nigeria fo mpanimfo anim omo kan oba ne se awade ne pa de nya de a obeware biu ne santi wasan de akwada no kɔ ne kurom na oba no amu de wo ha no mo asabri on the or chili na be man de woni na jai se o share movie sini a portray one's country's culture sani wo hwe sini a uhunu sani Nigeria fo bi no te no eye wonsu aza ntro ewo wontrim sa wan hwe ya Nigeria ni bi menkaso wonu nyina ode na dwene ene ato beda da wa kansem a enim e de ato su sesi a so mi busa nananom a e wa krofrom na wonom ne tena asasem wei so se wonom abusa se e de asem na enro a esiye adenti na assemblyman munya no mane nkasa bi enimtiebu a wabuo
krachi we wo sa Nigeria man we nkia do kwa akotum boy ne friends Nigeria ni friends friend saver Ediai o de ba say friend saver Ediai saver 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 dia so die ana ne yere ne girl na wa benya no ho ne so your friend say friend adwo asewa o won kranza ho o da ma ne papa na wa akrofom kranza ho adey papa ye obo medasia osina na Krobea awie ma me nchiachia o onsam a wo ka wo dwumadie we so no nipa town nanso ye de pese ye ka kire wo se ye do awie ye nso ye hwew na ye tie o Gerardo ono nso wo UK na osina na Krobea me nso mi wo UK ha na awie are monitoring the show live yankopon tonkoso anu onye okese ene akakadro uwo United States of America akakadro yankopon chirawo ate yankopon chirawo nana Krobea asem we ya amoken me papa ni heavy duty machine nana so call Liberia ye chesi wo mo ye sizie because of that timber businesses we enso ye wa hoho a etumi nya akokoduro eba Ghana ha itumi ba beye sa adwuma wi eso cd and omunya de omupebia so hu sane yete yankopon ne yeboafo ontonkoso anu hu ye mobo na ontutu ye nyina ya na monsie ose akra bia me wo states ni mu Texas USA you are doing a great job akakadro eze di obeye bi ebetua no ye besisiri akakadro di obeye bi ebesisiri wu ne ye de atua no enka atete no dabi mensaw metuawo hwe so kwaye de enye ne yakase ye betuawo wa nkasa enuoma befa wo baabi se wo yo ba wo de ye de kwahawo ye nya strong voice eba ne ye bie wa ha mu ato ho na ye de kakaduro no de make de eja Peter wonim eja Peter de wonim na sa yare se ma ne de ne de yo maduro me man de ba bia ne de wura ye no ya wo nko an ye te so na ma sa me ma na ye o mo sa no wo mo me mo ye den no o mo ya ndo mo sa na kakala if you asa se be ma ye me yo matina na ya Krobea Asante Felix Kofi Bonsunie na wiei men so me hwe mo live sent ya te da se ate ya te da se and somehow Ghana wu and somehow na me de mi busa ene se de si na no ya busa na e wo krachi na se mi mu ya busa owura na krachi no e de ne ka na wo chi no e ma wo kogina mu twitwa je no se ewura no wate se asem sei na e kwa na pacho wate pa se ka sei na Nigeria ni ne de se ewura na wo kogina mu twitwa je no se ekani na se ono se ono de nsa tumtimi mi nkoko enji misika enam se mi misika na ono horomo tino se skani na eka skani na abo miskani na kwa 195 pachai 19,500 enti wo na sa kani no e de wo sika ate o de miskati enti wo mum kokko jisika no ifri Nigeria ni no e no no Nigeria ni no e de wa wo maimu hemfo enso de tata wo sa kwan wi so pacho dinye we kwa odinka de me call police station e ko bo me kwa du se me de sika e tata na se me kunu ama se enye kam officer ahyenso no yes ahwehwemu we nti man kwa pam no free no office man sisi ni se free no ko hia no no office bi o ye hwehwemu se ni tuton ma no tuton na no ana ohun se asem no nye no kore na o se he tete wo de asem beto obi ba so ama ye de na kokotum because of so de ne kanti nti man ye se me kam ko fam penifo no famla na ye mesi siadini ni so se no akoma siadini ska efi se siadini ni ebusa ska free me ho ana me ka cha se miniska me de ma no nti I've do that day na ye call cam office awro mo no siadini na ama yanko o se free police is a police ni say
bonidi e de oye your friend say ahyenso owo he said ya o say waje transfer ma ni bebe kwa okọ obose central o si ni ahyenso awie ye chiao why asenso na onso asenso na untumi nka na o kana asenso yi asenso kase asenso dabi tie asenso okay asenso ayo mi ta kwa bebru na o to say nyango pon adaroma mo kaja gum obende ye wo chire sa na se mo ye tie ma na se jana so asokumo aduma na din obende day asofo aduma na maja mo ye ti ko na na wo mo to ta atre famila and na wiei Ejapita of Ejapita Hebal ye ne wahia wadama ene meni matiefuo nyina ye krado boye nkomo efiri Ejapita Hebal Center yo Krobea we de awie me da wase ebo abaso ema oduma pa wo bone obedwafo na any first time obi tie me anase wo Facebook a ewo hoteka papa na nyame adom no awodro papa pa wo Ghana ha Kumasi ha de tie ka se wo bi wo awodro Kumasi ha na Ghana ha de a wontimi nyi Ejapita mfirim enti any first time obi tie me hwe me a me number no enie me wo fe yi ase Petit God Johnson the number is 0543 36 99 93 0543 36 99 93 yes Ejapita Hebal me wo fe yi ase Petit God Johnson ana se omo ben fe yi ase aputu oja esere so adeja no baby o ifro fe yi ase tu e wo fe yi ase me ben Nigeria ni bi asole e ben policeman bi so efie anti president before so aso de bi opopo no so fe yi ase omo amutie no ho na akokora me butu a me di medwuma wa so na the same time no me co store so wo nyame akwa co store no so e bo adwuma ho ndi say wo yila kwa na dru Petit God Johnson ka say papa na o ya wodro no ana o ya dro no pragraph no famre Ejapita ho ana say nyame akwa co store pragraph no do beba o yo ba o de no say o say ja mabo o ya me afuni ni jema je yemu adwuma mame na me so me nkwada anyodwo me ho musumi mienu achi no nyame adom wo be frama ka say Ejapita atom ene ya mebei madam bi wo yazi ni ma eba ma papa no ye nurse ni wo northern region oba mo beji adro ba kumienu apede anopai me ba no frame say Ejapita abetomo wow to kura no ma ni kunu aba me ho akina abeji adro a eno so no o da so ko mo say obewo a ne ho ma asem na chi se nipa no obama wo ye ma nipa ni tumi nyemu a wo sama na dura kosi so obesa wo obewo a ne ho ma asem okay because titro no say e ma no wo obe 40 plus a no wa wode na no wa wode na yemre want to say 25 30 35 plus no enti free 40 ko no wa wode na no yemre sa na say wo na sa akora no ne wo so a na say ama awo no esem na kwedin enti ada say be yo CS ana say be operation no na say me mo dro no a wo be kama enya na ni bia ba wo be wu fie kora twa wo be funu ma obi ante na so one go hospital is papa no o e kolo ana say woni ska so ya na yati we yanko we yida yanko we yida enti no edro ya haban ya ni no bran ya na ma me de ye ni a ye dan wote ase over 50 years ni no me hospital bia no meka se Ghana ha obi se won me beto nchi ana se obi so be machi nhwemu a maka hospital bia kwada ma de achemeda over 54 years me na hospital bia da e Ghana ha cause endubrani haban na nyame de boy e ma ye no me de ye adwuma e de ye me ho aduro e ma de bia me ho den so ho enti se na wu tie me hwa me na se obi se me de me yare ana se me pa wo me nya bi wo de fatu America bra Ejapita me wo fe yase Petit God Johnson me boa wo ma sa kan wo ni bi ana bo so enam yare pa do kro no etete no jama wontimi nya ne ho twabere bia enam yare so ye kan sa na wo bi ebebre na si aso se yate abre
nanso yɛnka ni wachi a wo se agorɔ no ɛdɛ so ana yɛ yi kwan so na amfa wo dan ho a wo se ɛkwan no tene ho enti mesrɛ wo sɛ wotie ne saa mɛnka sɛ daabi wɔ maka yɛn ho ɛduro deɛ na sɛ ayaresa deɛ kyɛ sɛ ni mmra sɛ wanka sɛ wobɛka sɛ wo deɛ meyɛ me ho aduru because wonum da a wode bɛwu ana wode bɛyare enti mesrɛ wo sɛ ɛnam yaleɛ to ɛdo korɔ pa fatu amerika brɛ gya peter maso yɛ hɔ mɛboa woyɛ nam yaleɛ bia firi wo so na no papa bi ne ne yere bae saa atena ɔmo ho akyɛ ɔmo de awo ɔmo mantaafoɔ nyinaa wo afei na ɛfɛte nkoraa no ama papa no so ne maame ne ho sɛ ɔmo anyɛ ɔmo ho aduru a ɛbɛha wɔ mo enti mede ɔmo ato aduro so a ɔmo yɛ aduro no a kyɛ sɛ ɔmo ahu saa afedeɛ ahoɔden ɛɛba so ɔho ɛnam yaleɛ no timi ɛma ibi na ɔba kɔ esi wɔ awoɔ kwan ɛma wase kwan no bie at the same time na san so ma woni ba ma ne hia ne nsuo na bɛsen kɔ nsuo nso a wodi kɔpa awoi ɛna nsuo bɛsen kɔ yi ayɛ sɛ wodi sɔne kɔ nsuo end of day no nya nsuo bi a wankore nim ɛde me serɛw sɛ nam yaleɛ bi a dokoro wakɔ hospital na sɛ doctor confirm sɛ ɛnam yaleɛ abcd na ɛhawa wode fatu amerika bra maboa wayi afiri wo so ɛna obi wɔ so akɔkɔ paa dokoro no nti ama even wɔte hɔ a na sɛ wakyea na tofa afifiri no drɔbani wɔte dwom ɔtɔn adeɛ wɔde ne tofa na ɛte akonnwa so mesrɛ wo fatu amerika bra ɛwɔ wo yam anaa wo magya nimu ɛma ɔduro ɛbɛhyɛ afiri wo magya nimu aba abɔntene ma deɛ afiri wo nyinaa no aporoporo agu a wo ho no hwee enti mesrɛ wo saa no bibi kɔ so saa wo nipa de fa bra mɛboa yi koko no afiri wo so koko no ano ɛma w'ani yɛ wo wisiwisi w'ani yɛ wo ɛkyɛ sɛ ama wohwɛ adeɛ wo hu ne yie ama ɛtɛ anaasɛ glaucoma ɛha wo w'ani no so ne nyinaa yɛ koko ɛna yɛde saa de ne ba nti fatu amerika bra maso yɛ wɔgya peter maso yɛ wɔ fɛ yase pɛti gɔ johnson maboa wo ayi saa wɔ ha no afiri wo so oboɔ so wɔtie me sɛbio wɔte hɔ a na ne ho keka no wɔbɛdwale awie sɛsi a ɛso na ne ho keka no wɔde ne ho twitwi dan kyɛ sɛ wɔafa se kan deɛ kuma koraa papa yi maame ɛtiti ne ho ɔbɛdi ne ho awu mesrɛ wo fa se kan anaasɛ kuma no anaasɛ apasoɔ no wode fa to hɔ afe no fa to hɔ fa bra maso yɛ hɔ mɛboa wo ayi saa ɔnkeka no firi wo so ɛna boadi hɔ dɔ sɛ obi wɔ a honam kankan sɛbio ɛtete no ɛgya mo ntimi nkɔ nipa mu mesrɛ wo wo nenam hanoma tɛntɛn no ma mesrɛ wo ɛnam sɛ wo ho ɛtu nkanti woni ahotɔ ɛwɔ asetani mu ɛnkɔ nipa mfa tu amerika bra mɛboa wo yi saa honam kankan no firi wo so obi wɔ so a elitosis yɛsɛ obi a ɔno so ɔkasa gu so a wonya hwene enti wɔntimi ɛnkasa wɔ nipa asom anaasɛ wɔnka somsɛm nkabɔne wɔ nanum wode fatu amerika bra maso yɛ hɔ mɛboa wo ayi saa anum kankan no afiri wo so ɛwɔ yɛfono no mu anaasɛ mogya no mu enti mede do no ma wɔ a wonom pɛ na ne nyinaa akɔ ma wayɛ kama ɛna obi wɔ so a ɔn deɛ wɔ se watɔ nsɛm mu tentan ɔn deɛ anɔpa awia awayɛ sɛ asɔmɔdwe no wan deɛ sana na ɔyɛ wo natum sɛ yɛ sunsun mu sɛ ehuna mu na wo deɛ wo mpɛ na yɛ se kyenkyena no ma wo de fatu amerika brɛ gya peter me hɔ mɛma nsana na sɛ tramol no koke ni wi no a wayɛ addicted no nyame adom fa me so ɛyɛ firi so na no abranteɛ bi a ɔmo bɛgye aduro kɔma no kɔ secondary school na abranteɛ no mu tramol ya ma wo hu deɛ ne hwene ni na ni tua ɛna ni nua no mu mɛma mienu sɛ wɔ ha we deɛ ɔma ne ntena mu nua yi so ama school no tima akɔ abɛbɔ ne bra ɔmo ba me wa me ma wɔn aduro ɛde kɔ ma mu nua no sɛ wɔnom afɛ deɛ nura ne na san frɛ me ɔmo sɛ da kyɛ sɛ deɛ aduro ne teɛ no me yɛ nua no wafɛ saa na me sɛ yes wafɛ no wɔntimi nkɔ ho biem yes baabi a adeɛ bi a ɛbu bia no wɔfɛ saa no wɔntimi nkɔ ho biem na ɛyɛ afiri so ɛne wɔbi wɔ so a ɔda a 25 years 30 years Krobea no ɔdwonsɔ ɛno nso adwonso Krobo no nso ɛmoa ɛma wontimi nwale wontimi ntwɛ mpena ɛna so fom kora aboa yɛ den ɛnti sɛ wobi fa mpena da ko na sɛ wokɔdwo so gu ne fom so a wasɛ fom yi ɛnti mesrɛ wɔmfrɛ wo biam ɛnti sɛ wodwonsɔ anaasɛ wodim nim obi a wɔbɛn wɔ a woka somsɛm na sɛ ɔdwonsɔ a fatu amerika mmra na boa yi saa adwonsɔ no firi ne so ɛna oboɔ so a n'akyi kasɛ ne yɛ ne ya n'akyi kasɛ no tutu no kyɛ sɛ ne ho tete no oboɔ so a wɔnyem o ɛso da bia ne boforo no na madam bi ba me hɔ kyɛ sɛ wɔse da bia ne boforo no wɔtete ntasuo anam sɛ maame wɔnyem ɛnso saa ne ma na ɛkɔ so no na sɛ ne nyinaa na yɛ ɛnoma bi a ɛkɔ so wɔ nipadua no mu ada sɛ wo kidney na anaasɛ ɔsɛ abo no ɛna problem aba ho
enti asa na so we chika se no na ama utimi ntenase ana ibe enam ya le na nkaza so etimi ekwente sa ade ne de ama we chika se ne ya ya so na say wotewa na say ase wo twetwen wo tutu ni nyina no eye yale bia eduku nipa etimi nia ana papa mama utimi nka aja Peter me wo fe yas Petigo Johnson me no man 0543 36 99 93 0543 36 99 93 Krobea ana me wosamna bi so amedaba edwa so wa ebi kura wo take ya se ne ana obo ho dawuro no na obi a wonde wo se na nso obe tete no wontimi nyina wam ana wo de abolife ibi ana nsan so be gugu no ho nyina basa sakate te se fufu asabio ato emobam mesrew wo de bra wo take fam ya from this wa wo ba se me hwe eja Peter samana ni bi ombema ubi na de ko dwale so obi hu ba 3 months 6 months ago no hu obi ma obi hu no gas what to kwanya ba obi akwa bre cha ba na obodi na toso na ye na ha na have fe mo wan ka so say yes wo be kwani pam enti me srawo si yale bia tete wo ha obi ano ya na obi frɛ mo say eja Peter wa mo me yale so emra na kura bia de ma me ni so di se mo ka je kura bia na say o de tam ni nyina ma ye ni a na ye de abo yale hu dawuru enti fa ho ne de ha wo de frɛ me me wo ho adura meka kire wo me ni waduro so meka kire wo ni ma passe baton na ma ni powerful say kwa ha on so beboa wo so ho enti awo ne de ya meka na be si awo no so awo de so bi se wo ya awo duro kuma se ya na ga na ha de a nya de a obetome ko so ya che de ni aduma nya me de ma me ana wade ma me no so ko bia wade ho ba ye ka me ho enti za oba no me da aba no to ofu no so na me aba no me kasa timi obi o de ahaban bai o de ahaban no ye dai me de to na furu so le furu ma no bia ni furu ma no ewo no oba no ho na me tie kasa ni furi me de to so din bompa ye ni wie be 10 minutes a obe wa me ka che nwo so me ka kire wow wanya fi adu asan kura 30 years 35 years me ka se kwadwa ho me diaka de onu nya mentem asem yes and say obi say one day machine abre mananti abre machine akwapu ya to ya na afo mfimfini fam Ghana ha ya say one day bibidrofo bi aba radio so one day so wakobi and so wunya ma me ho o de fatu America bra and obi so a ono so be so minsia afe mfie mienu o mu ni nsa na no aketezia bi 31 years o wase one day be mfie enso nwotwe wo mu ne sada nka no so nka ni kwase basa 31 years de no mu nsa be mfie 9 fie no se yo how bebre so ene nso so a de sa period na ma ne ba no ya na wo mu nim nso so de ba wote wa no woni so bebre no wo twa ahwe na no sofo beere chese wa ya dra ya wote me ka sofo no ne baaye ma na dro ko bia ni na nsa na period na ba wow chese ho na sofo no afre me bia ja me de 300 to so 400 to so chese ka na wo bo nyina no metwa ne tiama no ama chese ne hoto zika kura meje no kura no wo se da bi zika ni sha nte bi kura anka se meje ne kase a obemu se metimi asise ayale na yere ama na yere no enso nam se meje ne zika kitu abi ntinu anyini enso me se da bi edro nya sika sam ani charge nya se mi bo no beba na ma bo me adwuma no so ho ban so ho and this obi tie me no de yale bia do kro no tete na wo de fatu America bra say okotodwe say osisi say bema wo de osi wunwi aso be medical akra say meko emwa ezi akora bia bo adwuma dendindin ya akokora wakasa etiatiamu ekofo nsem ho wo etiatiamu brei na say akokora be go fie kwagina ho meka akra na say ne bema anya adwuma amana yes aba ha no so nani nye wo fie a wo ko no okokwa no tete won fie ho kra so etime sraw sa we be ma na se onwu ya ni kwa se ka je o be ma se wawu ejawo woni de tu kwan baaye na be ma wo be nya sika dan ma wudimi nwe nantwie mu a wonye sika ma wudimi nwe wudimi ne mo bag baako se wo be ji wani wo kete so ene ba se wi ase ani je nyina no jan se wo be ji wani asa so me mitimi bo adwuma na nkasa because me ni mo duro no bi na me akasa duro na adwo akobia chese wo ba se edo de mesra onum bi na se na padua ni mu adwuma na me ya edo me no na mba komo han me na se me no tese me se edo na ya adwuma ti me bo adwuma na hu se yes oba no no twini mu chese nani achi ti mesra wo ya be ma na wutie me ana obi so be kasa me pe be ma ye kase de se ba kase nja kira ebia ni wasa
nyame aye hormones na wie na the thing say ma be ma no so tene say ebia na wo ye masturbation ebia na wonya nam yale ena ehi wo be ma no ono so say ubayifo bi na etwe ne be ma ni munsuo na bi why masturbation pan ma be ma so te ena enam yale bia do koro wa cha eno so ma be ma so te di be ma oduro na ebe ma be ma no yale bia wo bia e ma so te no ebe ye firi ho na be ma no so le gina na e mo ye den enti wodi nso bucket say so a ne gina so na mo de ko so ho enti mi na be srawo utie mi a empre wason fatu america bre jabita me ho chere kwan no chere ni yi particular Johnson olodru esra so fe yase esra so a first Johnson na second Johnson paragraph no ho because o mo fa nko jabita ho apa na oye eduro na wo eduro no eni yale aka asroku no pressure no se chere yale na o mo do beba na wo de oba kwanu tum na de wasem no to for asem to me ama so ho ato na ma me number no na 0543 me pa chao etiefo abutie eja Peter sorry or the number no ma o odi esebidi afatwere gu baabi o phone na yibogu so pen na afatwere bo ba kura yetumi de twere gu baabi papa de dan no so opinti no so sira u twere gu papa ne ntem wa hwe ya odu benya sam eti number na 0543 36 99 93 36 99 93 Ofe Yase Petigo Johnson Ufri Sunyan Road Babiani Road and eba ubegina osofo line so ope ka Kofi Yase benya bidiaba o wa Cloud Road so wa bani nyina nzo ate Johnson na sangana ga Johnson benya Fe Yase ka ho e diaba se o wure Kumasi mu inside babia ka jetia otumfo run about no so ha and so benya Fe Yase ka ho ana wo techi man kentampo Sunyan Road no sa road no so a eba kononom benya ka wo mekuru so mekuru ho no and so bo so mo pai atonsu aputu eja so say me pe Fe Yase de omodo beba ododuru ha pragafo no wo pedi Johnson no ha wo say wo be Peter ho omodo beba that fa yale ne bra me so me ma ho aduro pia yara se etiefo eja Peter ono ne panyini pa oda eja Peter Herbal Center no o say Ewurade Nyankopon de awaduro dum no ode ho be yie ka ne ho ti ono wode ahaban na ye hwehwemu ye oba na obewo a obeka kire wo onwo a obeka seba me kope oba bitina wate na sufre wu Nyankopon ono a na bo no nsesa ne omama wo enti papa no asori de hawo de ye wade soa na ye ukoda nna no obefre no ewo 0543 3699 93 0543 36 99 93 ofresa homa wiya eja Peter no ankasa beje so de wonti ase no wachirim na ode amaw ena wiei awodadie mu nchia enkomaw ye frau Clement Tumasi that's my boy Chifaro atonso agogo ena chief owo ene wanya afeko edi aka onfie ho chief wose misire Nyankopon ni nhira na ho bambo ene ne yokuduru ho no sentoso onhira no ntutu anamonsi ye wate happy birthday to you, God bless you chief. Afei udin Victoria Mensa atwema boko ena oba Vicky onso wo na enawie onso wanya afeko e de aka wonfie ho ne dei nipa mretia fan club oba de achiame kire se ne ye wawo dei osire Nyankopon ni nhira na ho bambo ene nim de se nkan. Happy birthday to you Victoria, God bless you. Arafoni areshe umami ntwawe homra apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling
my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busu me pini menti ase me do. Tie, Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so wo ye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada menim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 360 capsules. Yɛ ama nɔmɔ, ama kane sisi a na mentimi nyina me nasoɔ no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Ɛfiri na ɛkura yi, memma Dawood 360 capsules. Ɛmpa me ho da. Ayɛ me sisi mu adwuma. Ɛna atumi sɛ saborɔ so ama me. Na akɔ so yɛ wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wɔn a na yɛ. Sɛ nansan a na wo complain wapɔso. Wo sisi ɛne adeɛ yi. Ebi na mede twitwi ya. Wote si yɛ yo. Sɛ wo de Dawood ointment etwitwi na wo mɛmene 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na yɛ twi na mɛmene. Where do you twi na mɛmene? Ai, twi na mɛmene. What be bia so free sɛ require mu. Enuom yɛ nu ɛnyɛ na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodoɔ na mu. Hyɛ no so sɛ aduro yi nyɛ ma apemfoɔ, abaatan a wɔn ma wɔn manufoɔ ne obi a onya mfinhyia dumienu. Bebia ne afrɛ 0244886437 and 0201681717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye future life smart food beboa afei de aye abusuan kyemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba o mayi mu enkran wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka ba yensi yie pa me kame kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa so sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia
sanopo awio anwumero mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efi kama kama wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfi duduo nie minya wo ha ubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no ha ubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se o mfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye mi koho sisie we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Odoi no kwasem pa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene wo bia book mu krasa wo kan ya wo ni ya mesro bra by Grace Eye Clinic mayen hwem fama abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo hu blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe nani fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim wo by Grace Medical Center ayaresabia wa bibia ni a yenkasa 0244976805 by Grace ewo Kumase Bremai DVL ne nchempe osekwadwo area wa ema renfio nipadua ne kanea ene yani. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay. Arafo yadamase yakoya yaba aha ya 102.9 aha eye OTEC Asem Beba Dabi dwumadie no na wasunguso a na wiei utie yen na wiei ohwe show no live yene Ejapita of Ejapita Herbal Center ene kobon no na wiei mekamfo 3P garlic mixture enso de amawo se oye oba oye bema na wutie mi sabre yi a akwanya no aba mawo se won so bekeka wo ho na wakwa akopese aduru we bi ato anom 3P garlic mixture obi ho a all the time na waye very weak e woni padua ne mu obi so wo ho a ne pressure yese ye kosoro ne cholesterol yese ye wosoro ne immune system no aye very weak na pone na poso nyina ye ne mre ahohono ena sisi ye ya ye kasei abetone so onua eya pe 3P garlic mixture nanonom na wononom a ebeboa wo oba misti heba kolina ke badani heba eni baby eto no obi anaka se wo pe 3P a ubenya aduru no bi ye number eye 0248928824 ena 0201000021 we Volta Drill Limited yetunzio onua yetunzio se wo pe woni a ebetumi yetunzio na wotunsu papa ede amawo a onua eye Volta Drill for ene betumi ayese adwuma we di amawo se babo ho drill na emfa ba bia pe woni a enim ye na woni enim ye eye Volta Drill for ena wie yi a wutie mi se wo pese yentu wo fie yentu wo adwumam ukurom ho ana wo yensu adwuma yentu de ano ede emfama no anya kosomesi enye sika dodo a ma Volta Drill for me yes adwuma ne emfama wate se wo man kwanchenfo ebi nso abeye ena problems nko an ne mu afre yen na ye mesiesie ne kama emfama wo de wuni pompuom ye be dibi betum ama wo de wo pompu asai ye besiesie ne kama chese wo hawa wanya wo obo ho de eya edi krope nesese ba utrim
ɛno ne Voltadrel Limited yɛwɔ ahodwo da aban yɛ main office ne wɔ sɛ wobɛsunwan tachiman ne dɔma a yɛwɔ hɔ nso sɛ ebi a wo nso woyɛ nsu adwuma wopɛ sɛ wotutu ne yie na w'ani gye ho sɛ wonya rig machine no ɛnyɛ easy sɛ wobɛnya papa no ma Voltadrel foɔ mmoa wo na tumi nya papa no deɛ yɛ kama no na wo nso tumi nya wate yɛ number ɛyɛ 0244 299 520 0244 299 520 ɛna 0266 43 2210 offer saa homa we ya only Voltadrel Limited for mpanyimfo bɛkasa na deɛ wonte ase no wakyerɛ mu nso de ama wo ɛnɛ traditional Dr. Dawood atiefo Ejeso Krapa is the location Daniel Nkane na Metro FM ni wom no saa dan no amu ana Dr. Dawood nso ni dwuma ɛnɛ utie mi yade ya enti yade teteo onia yade ya o yade ya yade enti sese wakadem yade enti untuni nkom mabio yade enti ufre wuni a onimsa wo besire sika sa wo de kwoto aduro nti wonfa akoro yade enti ebi a wo de ende nka wo nto ho nti abegya wadwendwene hweye na wa ama na ameka wanto ho ma na moto papa no osi dua ma yaresa obesa wo yade o waduro se wi doctor no Dr. Dawood papa no waduro se wo yo obi a sebe awo ho aye wo den a papa no se wo de bra obema na pa ho ama wo ubi bi no ebe pa ho oberima sebe waye mre wo mbam obi kura de da fom bem ose yewu obema na pagya entizeze wo ba de amanfo kan ne apagya o Dr. Dawood no se si kire yade bi enudrie yade bi mojabrusuo bi hepatitis B anenam yade bi na etetewo sabe kwabra ne wo jonso aje so achem wajonso awi a wo di bibi achemu yi na ebi san ne nam ho obre enkaebo bi bo wo o prostate no chemato ba ho obi nso de ande aba me de rubber kra kotomu ansa na otumi jonso ni nyina no so oba papa no beye woduru mo a fabro do tetemu maye mrempam koko hamo ana atwetwe ewo mo so Ejeso Krapa Dawood Herbal Hospital papa nbebo ne number eye 0244 886437 and 0201 681 717 and Hepa Plus Pavi Plasmos the fearsome 3 Hepa Plus Pavi Plasmos the fearsome 3 out of 4 ejetiato edrei emagiatum edrei meremagiatum edrei mmerwane nkokora giatum edrei enyumakuo hodo bia wo Ghana ha emu ni bia agiatum kire se edro ni bodwuma enipadua no se wodwene na hoden ho kanea oniei dia aka nyina aye mfaso de ma wo na duru ebetumi aboa wo saa kwan ne so eye Hepa Plus Pavi and Plasmos enuro mi ensa wi ye carbon friend de fearsome 3 Hepa Plus Pavi and Plasmos mo amaten kan yira ye so wo mu a woda ho se tabo ye de moyo ye mbeu wo ye bema wo ye tabo asesa wadwene oba bema nsa so mu a ese se yo electricity ekikimi wo say yo what you say make I hold ye what you say kwabra ne hwensamoto bi enam waso achi de nam ho fawo wo ayinimu wachiri bramu yimu dia wurama dia bedru sisi achi ho ese so hu chekiu kakra onso die so mu a wontewe wawu unya atenka make say kura wa yemre infections bi tete onia ahoɔden ni nipaduane mu smoke bi aka wanto ho mojabrusuo bi srade bi adore untu na mana ba bi woso nipadua mu yaw nom ne de keke ka ho typhoid ha onua dwene wapomden ho kane aduru a wode dwene ho eye Hepa Plus Pavi and Plasmos enuo na enuo
ebe your well-being wedma ebe bo ho ban yade bia nso ntumi ntuwo nkoda baby eto no bia kwa abenya bi papa ne number 0542 778572 and 059 13 67898 oh amanonia now what test sound number we the pack ni na bebro 0542 807 907 awiai mema oba ade ensemisa kwanya na adia owo na opese obusa Krachi David Ali mema no busa na nsemisa oba ade ebebusa no sister spices na afa hoka se ukodwom na wo pe spices e dia ya aduane a de ye natural ya wunya bi yusu a ebeboa wo sister spices American ho asemi sister foods for ene de aba omo e de sister mackerel eba ye no oma na de sister spices enso aba se wunya sister spices ni bi na uyusu a eye kama se ye wo good flavor ye wo fish flavor ye wo chicken flavor ye wo stew flavor and ye wo beef flavor bia woteme nka free bia no bia ye ton spices bia no mana moto na kopebito na yusu ebema waduane no onkwan no wabomu no anafro ye no aye kama sa wonso wonkotu bia ma menkyere ba bia betumi akotu bia koton ese dia no an ye to oba dum pampa so oba pz oba roman hell so amene bantima dwumu a eho nyina bi wo ho o won kran na akosie mbi ni okanhia obenya bi ye number ankasa ye 0243 53 5025 and 0279 140940 yesi Krachi akoka achre Nigeria ni na kwa mu nya sure say your friend savior because Nigeria fought to savior pa na mo nso mze savior o se Krachi na your friend say o se savior ko Nigeria fought to savior pa enti anya nwanwa se ni din no jataba aye nhwehwemu ama mahunu se Krachi no ni din pa de savior wuka enti ne yere enua ana ne girlfriend a wabenya no Ghana ha ni nua no Fred se wura wunua ba no matese yeso wokota ne mpenachi enu mini asem na emom okọ no o make sure say no kore no wokoka ye chi no me na ofre me na mikodi aginamu wo papa yanimu a wo ye adwuma de atete ye chene de toso mienu mia na wo san frɛ me mia na msa ko ginamu ma papa be boa se ye adwuma na fate enei eka beda ho papa na ka kire me se mimi sika wo ne ho no ode ate entimi meko na menyimi sika okunu ede mi akọ gina nananu anim de edika ode mi ko post station ema officer wo ye nhwehwemu ye adwuma hunu se obeso otwa asem to me so owie ye no osade makogina na nanim enti ka kire onuan se okọ no onko kanokre na wan kanokre a me de me jai dia manyame osena no asemnie oka sa asem ya wa himfie nananom se daabi nyame kra na ene da yimu eden ti ze Krachi na ka sa dia wa bodua se wo kwa himfie a muntie amamre kwa so ye frɛ ade bi eke dikan se me kwa ahimfie ni ebo me 1 billion a eno ni ke dikan se mpo ye chemu a mamba betua 200 million a de dikan ye boy ne de ya ageme muntie enti ya ka kire Krachi se ontua 40 million ense ntua nwan nan se ose obegya nasem e de amanyame eno nti no aba ha anunti no wa okay adekodi akofa asasem ya nkasa ba ye ne nso adi nkan yakọ assembly manya ono wa krofrom nkranza ene ne mpanyimfu anim enti nananom a
etena asemi so wa akrofroma himfie misre busa o Nigeria ni mugidi se onu mu esimu nso mu anam ewo nkranza krodua ni mu no ode ombeye den misre busa o nyamo na mama sa Nigeria ni sa akwai kire se watumi agina committee ni mpanyimfo ani mu aka kire wodom se sabe ontua krachi we sika ni ntua ni kina ba bia krachi we pepia no onfa nko onu wie dia ode krachi we yakoba se ne ya krachi we kotete no ahomache ekuhu no wa hwe ye obetumi asam ya che no ntia ni okutwa asam e de ato ne so eno ya asem na no misre busa wu se ne mosoma nipa mane koye nhwehwemu fa se e ya mpasa krachi ifre Nigeria ni mpna ni nua no anyanyam bia mosa kwa akoye sa nhwehwemu na busa se e ya mpasa sa Nigeria ni ode krachi ka ma kwa assembly man enso ni mpanyimfo anim won kranza krom eno nso misre busa oba de achiame akra assembly na opesa obusa krachi no ayo ura wonka sa yemo so de assembly ba ha no mo ebiebie twembe mfie se ni na de assembly ba ha den wa ma biu bi mi mun say me free ha mo kodu ye no ana assembly man yes wone ne mpani fo behwe na oma asobo case no nti mu horo mo na ben na omo frɛ no de dikai ana assembly man say me de assembly na ba radio so ama o aba ahara mo dia omo pese omo sisi assembly no ofie o man ho kwan ana o so horo de ogitum so o man ho kwan na chire ana me mum ko busa assembly man say assembly na o so mu akosi say ana assembly man so free day na o kan no e free ho hu no biom nti no me nya abatra akra nti free ho no na say okọ na oba okọ na oba ene say sa na wafa na ho adwen so obe free ho no eno tira ma antimi ande akire eno ntina wansan ya ma ha bi pacha han odi asem aba ha baabi a wode ba ya ye ka asem no kan siye na wasan yi sa de ko say assembly man say wo som na wode ba ha no me sa de we na ya na michi no sebe wo ba be toto ye krachi nkam din kan sa asem we kra kire me nkam din kan pamo no kra de kan kire say wudin kan de abade na be yi asem atum wonu mo atena asem so motena so no mo frɛ Nigeria ni ma ne bae ye frɛ no ma ne bae obeji tumu so de krachi de ka ai obeji tumu ma wo ye nhye na no no ka bibi sɛ wono susu nua bia be di krachi ho tede na akoba ne sɛ ye be nhwemu ne ahu sɛ eye no kre sɛ ne nua be di krachi wa ne aye ho nkonta de abedi we ho ne ate afirim no wade ne balance aye dai ama no enti baabi ana ade na duro no nka aka kresi na wasan akoyi asan de akoma assembly man na wo ba ha foforo na onim sa assembly man no wo ho na adi nka de bai na akọ paska anyeyi na asan akopia himfia afi na wo wani abre ya sebe mo de asem koma panyine bia mo nhwe hu baabi apanyine de asem no kensi ansana mo beto aso amato aso oba obusu asem sa assembly man kro na owo ho sesi ai ono a ono a wodi asem ne ba ha waka se o ma ha bio na o tana so na wasisi no ono a okay eno na wo se yakwa himfi o media dance ye wo se sei me pacho okoi oso okoduru horo no osusu kire mpanifo do be mpanifo no ye se da bi omo ma na kwan ma ne ne adanse ne assembly man asema o kan kire wo do no pachai se mpanifo bi ne tu ne fo se omo ma ne kwan se de nti se e basa na wakogina ba akofo achi na le adanse ye di adanse a ye gina ba akon achi nya no kure wo mu na wo ka nya di onim na wo ka o se opani be ne ka sa asem ne kire no pacho nje wa ka pani kura kire mi enti assembly man ne ka sa asem we kire wo pacho assembly man ye wone number wa ha wo pachai ono se pani bi atunufu se so be kasa e je se wagina ba akon achi pachai na assembly man so ye nti oja ye se woni adanse ye no oni hu bi ka ono je o se ono je e ba se me ba haram no mabara mane ono o se mo frɛ no kra enya ha asem na me ka himfi asem me se ahimfi asem na me ka wo se okwa ahimfi no o ka kire ne o yi na dance ye se oni ma asem no hu bi na wo kro ya wo se pani bi akasa kire ne se obeka arobedi dance ye no a
obeka ama ba obigina ba ko achi esa na kai pachan ena no na me no eno ho na me so mi gina se ahemfie wofo ni bi na kan sa akere no pachan ena me wono so gitu mu sa ndi wa ama pachan ndi enka se afidie ase ade on de ende ye fa no afi ya akra ye nhwe wo mo se wabodua wabo ana se wo moy almost me say Nigeria ni asem what you can also the Nigeria ni kan ye no Nigeria ni say ono na dance for amba na dance for amba no me ma kochi na dance for no one say o mu nim no so mu be dia dance ye e de ma ono Nigeria ni na me bo mu dua obebo na je se unya moy kwache me moy entinya unya moy no ho ene ya ji je bo unya moy no ho ene koduru ahemfi a ahemfo no mo say o mo je o enwan mienu ene million aduanan no aduan apacha sa ahase ne ye 40 million for ships abodifa na o mo bo fa guye apacha enti adua no unya o se de o kan ni unya moy kra minya moy kra se nke se de o kan ni adua bompa wo se o mo bedi a according to ni a ayirika no wo be bo wo no mu dua o de ma menka ni sa na emom dua no unya moy ena nanano mo se wanya amane enyan sei pacha ba ko kra sore ka se je me kan no me di hu kra ato mo so me di hu ato na dance for no so even kwa ma modua kra asaba me ka kwa me di hu ato o mo so enti hu na de to o mo so no enie na je se o de ususu se nka obodua no de a ko mbeje o be sei na ana se ko me twama su okromo ko me twama su afei last one sa akralo no makame home akralo no makame home die for do say papa we dia no die o dia no nyo so ni se ba ye pa obota ye pa ni se de na enyam wa o pa cho me bota na na se na na mo se mabodua ye jimiska 2000 plus nyami no me modua enu tina me ta dia na to amu se mon ka bi mame se duabo a mo mame hu se nyi duabo nso a me de me se me ja me sama manyame nti na nan mo so mo je me sa ska no eni nwa no afede de mo de ta to kwa se mame nkoto dwa ha bia me nkoto nwa adago no bi se me de dwa ha be du ahemfi ho mo a o mo be je o mo kum mo de mo acheche ama masa aboka ama masa akoto nwa wo fura ba nti se eni ye wo bi wo tire do ko ene ba ku gina ho a nantwie woni nantwie gina ho a ye fe na dagolicious okay okwa do mbeto no bo ase no mo adware ne kama asama ba ku ye 6000 tinimi enu no eye 12000 then you see yo now the amount is 2000 account your market is pa o de kwa and you bie nu obetuma account wa zam why Abba. Okay. Mr. Mo, na wiye mo ma men kan fan kire mo se me wo asase a me ton. Na ya asase a e wo Kumasi kurum. Na da enkran eni Kumasi kwantempo yi so. Tech Johnson to be precise. Na asase da. Asase a me kan ben Tech hospital pay very easy accessible edeyi ya hey ubetumi de see investors mo pesa mo ye investment no we see the year officers banks ahodo beje nom ne de kekeka ho ma honya ha obi ama meje edeyi kwa ho traffic light ni enunso adie edeyi pa serious minds ngwa unyo bia wo ye investor na wo ye serious say obeto amemfre wo enyan kwalem tinam see investors if you are an investor or out means ujina ye me ko bi say menye
Jaiko bi say de mako finti no enti je number no say ya na frɛ na nya sasasi ebeboa pa yeah edaye number ne ye 0241 198922 0241 198922 and 0548 181000 obe first number we and obe pe baby na wadwodwo wo ho obe pe baby na oye wedding obe hosti wa ho obe ko honeymoon uhia hotel a utumi hu se wa ho bambo ho nsem da yie eno ye baako mienu bibie sese hian bia wo hobi o pe baby akodwodwo ho akwanya no nie me kamfo Sweet P Executive Hotel at the mount yeah Sweet P Executive Hotel yawo 30 luxurious rooms with modern security keyless door locks what you say yawo conference hall a fully equipped with modern facilities yawo gym a free ema ya hohoeba restaurant or restaurant there ya open to public into obi so tumi kura otewa akofa lunch bi na breakfast bi eni je sika ento asase to de bi adwene won so ho wapom den ho wa na aye money making machine wo bebre ho saa wa ni bi awuwu awokọ wo ye adwuma ni atua o ka ya ate eni je sika te eni je sika wate ase eni je sika saa no wote na unya biga mu se ya one na kotena baabi na madi ani gie sika no ati ase ye kama ye wo 24-hour daily security and ye offer free delicious English breakfast what you say Wi-Fi obe enjoy free ye wo modern jacuzzi stand shower ye wo dexa mini bar e wo ho kama air condition room water heater wo ho TV boyi bo ho wo da ha wo ho jojo kama Sweet P Executive Hotel ene sa ho gye edin ya wo kenten kro no hwe wo de so free kumase na ekwa ho wo drive twa Kwame Nkrumah suapon no na wo ba traffic light no ba bia police station no wo no wo ko wanim kakra bia few meters drive from the tech police station and the traffic light no abranche Sweet P wo ho yeah ye kama wo free nkran so na eba wo de watwam wo kenten kro no wunye twam a wo besane abate traffic light no junction na wo ho na no awura ho ye kama Sweet P ho ye kama say for reservations je wo number no je ne be hian why kojo ani ana say ko ye program bia wo ho number ne ye 0244 358478 0244 358478 ho fresh number we are empenyu phone bejo so abi akwa abi bro yeah na ho to say obapa erade adumu very good and na wiye ye ne wahie free time eba monso mu brenie enti somsom ye de medase etiefo ene adofo me se time and me betena se bia de meka no emre ni me patro ye no ba betwetwe nkomo afo apom den eho time ebon center eye adwuma ku a ye de oba ade no buna habama no ehini ena eye adwuma da bia da meka tro se tro na no masem anamontuo ena doctor etu chone se ye ni nua na ba no na yemfa na haba no ensa yare eno ho anamo an doctor wasua de na woni mu dia chedi ampon edinim de no adom no etu a yakeka no buna haba ma no ehini aboma ye de aye time enu awu adwaman eso de aye time herbal mixture time HH herbal mixture and a time HH herbal capsules and hon komona ene ye bedi na enro ise wo pebi atwa na wo de wani atrim e wo pharmacy shop chemical shop and a herbal shop okwa ubenya time enro ni bibia ato wona wo pendodo etunso emfa won enintrim e wo KNG asoyeye ye wo imrom Abidjan house afi atonsu Monaco junction okwa ubenya time enro ni bibia ato
yen say breno me the doctor number no ebema na mom hye ne so ema me say enuro no adoso enu nti se wo kone ka cho say time eduro no asa na mom eduro foforo no ma eye adwuma te say time ma mento to asokoi na benya bi ato me pa cho ye number obefre esiso eye 0244 417 669 0244 417 669 aya na wakai say edino eye TIME metrase eye time herbal mixture time HH herbal mixture nasa ne capsules me no for part time HH herbal mixture nasa ne capsules eye mienu eye nsuo na eye topaye na ne mienu nyina edi dwuma kro no eno ntima sure se onto ne mienu nyina emomu esanse obi won ma wo se me pedro ye nsuo obi nso se opedro ye topaye obi ane se de osipa na adro efa obi no madro ye nsuo na ne bofo no obetimi afeni nyina sanso ababonten obi no madro ye topaye na hyehye ne minimu anasa ne kon eho eba ne sa ne ho nto ne da na sanso kra de o hawo foforo edi abre no doctor hwenidi no se asasi so obi ane se de osipa ne niema eno ntima ye ne nsuo na ma ye ne topaye se openi nsuo na wato openi topaye na wato na adro ni dwuma edie ene se eye nipadua no muzumi lion prefibia fru ni pedua ema ni pedua no enya ne fan wodie ene sede yade esitare ahaban so no obedwe ho a wonte ase eye die ntia ye nuane na ye die no emwa ye ene niema bebua beba de frafra nuane na emwa ye nananom nyini che ye nyina na ya atosede enuane pa ene sede o mofa so edidie eno ntina ahoden ewo honom da ne da medofo pa ene me no mienu die ye de nie enye nuane na ye nananom ne die ne edi bia na minim sanye no bia esanse kane na niema bia de frafra niema bi no na eni honom ye nananom fa body joa me pato otwi makunku ano de abenwa aguso anasa abenwo aguso enu ano no wadi ahode gina honom ena ebeka so se we die me de ye de me do fopa ye de niema bia frafra nuane ama enei o how yade ena edi enya obi beso ne mfe obeko na yade edi kese ene abode akere no na die na medie we die me kofa no wahe me hu ye kane no nka yade bi beba so asabi yese o we die wo abusuanim enu nti so wonya bia eye normal na so ene eniema ya busuani bi eni bie eniema bi na nanom yasefo ni bi no enu ne yanka se kofa ma ye ho edientia yase bibi di hormonal balance me tro say eniema bi esesa woni padua no akwa emu edie ne ma niema no esesa ye nuane na ye die no enu nti ade e wosa da ne da ye ne say me no mienu ye nkita abodie mu nyansafo mfidie ne bi ni aka say aduane a me ba bedie me hwehwemu ansa na medi ye de yase de komgye ane me enu nti ebedi di na ya na me ni anom so agusia de asada mewrade na ya de edi akire enu nti da ne da de wosa ye ne say ye de bebo ye ho ban na ye de pepa yade bia free ni padua nim ene se ye didi wie ya na ya nom edura ye front no time HH herbal mixture nasa ne capsules furniture e wo bebe eton adro bia okwa me pacho ubenya bi ato freyen na ye nche okwan ya obefa so a obenom adro no afa ye sanso de hye padua no nkomwa no eden nkomwa no utie ne dia no se oye obi a wokoboaye okoboaye efri yade eho se de meka se ene ye nuane a ye de yade enamu empomframa ye ho mekra yade enamu ye nhwe gates mu achokuchoki ye nhwe sebio baby a bola eguo empo bola mo nam kwa ho otike mu a wontimi nso huna no kwan yo wo be ho me sa pampan ni nyina akoni padua nim oh me pampani ko ni padua nim a eye yade eye fi eye haw e de ma woni padua no edidi ni padua nim sada ko pe na atwe ne ti sabi wan hwa ase bayifo bi na eye enya bayifo bi pampan bi a ho me ko ni padua nim me pacho baby biara agyanai bia esia wona wo ben ho titiru eye na no oden ankasa enu nti mese woni pa biara wo te ase wodidi na wonom nko ade dane da adura wasa wonom na wodi so ni padua no nkomo no eden me kyeresa wodi boost immune system no aduro no eye time HH herbal mixture and nasa ne capsules enkomwa no dane da ogina ne nanso se okon aba esan se ebre bia yetimi didi ebre bia yetimi num so na ehome de na yenka abro no ne abro no nyina ye home ko ni padua ne san se yese home na ye nkwan no kre ane ye home amadua ne yagedua so ede ene ba bibia be kwa akofa dua na firi no awrade anso ma home ne kranka eden na so meni umie no awrade adom ye nya bi home ye home so ya na efi enemu na se immune system
no ewa ahoɔden a efi bi a ɛfa no ehumi mu anaasɛ aduane makɔ nipaduane mu no ɛboa kotia no ɛma onya ɔfa ahodie ɛno nti deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ da ne deɛ wɔsɛ etimi hyɛ nipaduane nkomo no ɛden yɛde ba yɛ ne so a yɛka yɛ yusuo ɛyɛ adwuma kakra bi a ɛnɛ ka bi a mefrɛ overheating ɛde akɔgyina baabi nam sɛ waa look kaa no kora ɔhɛde ayɛ na wo nipadua no medɔfo yɛnto nipadua kɔ a ɛwɔ baabia yɛnrepɛ yɛ nipadua no bi nso ɛwɔ baabia wokɔ magazine shop a yɛnto nipadua nan yɛnto yakoma ɛna yɛnto yakwa bi wɔ baabi ɛno nti mɛsrɛ sɛ yɛbɛma yɛapɔmuden asom yɛbo afewei yɛse yɛ moto yɛapɔmuden wo sɛ mapɔmuden ɛsom yɛbo nokora sɛ wapɔmuden bɛsom bo a ɛgyina wawo so ɛne sɛ wode wo bɛbɔ adwumakuo a yɛato ne din time na daa ne da wanom ɛdurɛ ɛfrɛ ne time HH herbal mixture nasa ne capsules gye doctor number no ebiem ebi afe na wode wafidie no ato ha ebi afe na waforo car merafo pa ebi a woforo car na me kasa gye ya number ne frɛ doctor bisa question na egye nkyeremu apromidi eso ya number no yɛ 0244 417 669 0244 417 669 say edino TIME Mitase. Medo for part time HH about Mr. Nas and the capsules no. Esiesie ma na esiesie mema. Wo ye bema wutie mi a ojunsha wo bre. Ojunsha wo te yaw. Ojunso a wochim me patro twedi ampon kasa be manjunso boko a wonte yaw entebre said de me kan ye say enema bi asese e fa to kro bi mako ni paduanim no emwo ni padua no me ka say e bi a oba bi na no kodi mpa so agro ana se ohaw bi na aba ojunso twa no emu e kwan pepre fa so ma wunya problem e ojunso twa emu eno ntidia wo be ye ne sa da ne da no obenom adura ye friend time HH herbal mixture na se ne capsules e boasi se ojunso twa no edema esanso ma mema yom eye pinso ugina wo na so na ho ye den etese barekese nchachara eduro no eye time HH herbal mixture na se ne capsules minua bounce ojunso a wote yawo ojunso a wo bre wahimfio no wonya chimato ewo ho ensuo bi egu sabio ensuo na eba no enka edi echwe ensansan ye bebre ewo nantem eno nantem medofo empaso agudie yedi no dew so nenso de wo nteda ema obi mfa odofo enkoisan so hwimbre eni wom no edre wo se oba bia enom abra wonya ne menses na esiesiew ema wo ye oba mu a oba sima edro no eye time HH herbal mixture and nase ne capsules edro bejewa eye atrema na na mo bia nso ko wie wa boboa no aha na me do obesi any doctor ntwetwe enkomo bisa question na echinchi mo bromedie eso ye number no phone na frɛ na yade we eba emonkaye number no ye 0244 417 669 0244 417 669 Kaise edino ATIME that's a time mo yadase abi arafo oba papa Abigail ena ewie waba besom ye no na waka de ye onipa dasani ode akyerew de aka eye wanamone a onsu betuo na wakɔpɛ enu yi bi na wunya bi ya yusu na aboawo amani padua no agina ɛna yebedi dwa ɛya ene abapa mɔfo enkamum na didwa yeah baabi a wo bi a wutie bi na awia bia no wobetumi atena wo fie I mean wa wo fie na wo ne yedidwa phone na ekita no say ye Android ana ye iPhone na call either Play Store or App Store na ko download this app yi abapa more so wo download di abapa more app no wi a onuadofo wuram ade bi enipa dasani hia woni dada setena mu bia na yeton bi wa eye nuoma eye papa eye nuoma ne boda form abapa mo de obe oda no eno an ye de brew se wuram na oda de wo pa obetua ka
ba bia wo bia ye de wade ye bebrɛ and now phone nso ye yam te se me die untumi and download the app na obefa ye number obefrɛ obeka de wo pɛ me pɛ TV brand way inchi say me pɛ air condition me pɛ phone me pɛ microphone me pɛ kitchen nioma bi te se burner cylinder microwave heater blender nioma e wo kitchen bia wo muton bi me pade a ye didua ye bed we cry the didn't idea she your friend is a water closet wardrobe me pɛ wardrobe water closet no cross wo muton bi ode bibie bie wodwa so bia no ne papa no ye ne ton na ye mo atena wo fie na wato ade me de wade abrew why your number is 059 338 6133 and 059 339 1848 ya wa ba portable washing machine to bi cho maame o yere ana odofo bi 399 Ghana cedis we ya water for 3 miles sakasaka park wo obaha obehu ye awie fit homeopathic clinic enso wa ha oba de achia me beba asemi mu krache Savia no o ma frɛ no na Nigeria ni a wabetena obi man so o cancer mfo kra sa de me hunu bita yeah I no see some before when you backing did you obey no Fet homeopathic clinic wa hinama kokoben 18 junction ko ho nto abontimplum na nso Savia we di oto abontimplum krache wan hwe ya Ghana be fono wo be dwane na mu Afri Ghana akọ you go back to your country Nigeria Ghana be fono kra kan e bro for say Ghana go fono you run and go back ho be to abontimplum wo bi aboa wo sa kwan we so is that how to pay the person back? Pay back time and you are doing this to the person? Is it fair? What you are doing, is it fair? You get Ghana lady, you chop free on Wareno. You collect Ghana person money, he bail you from police people ho. The wabe fee. You go to someone the wakosi awo wakre first say wakodi akajiremu amount. Do akajiremu for you to come and go to the forest and work and pay the money. Now the person take this person what is it? Ali money. The triawo hoka. Ali your brother. He's not your brother, but you are African man. So he come to police station and bail you. Why you not call your people from Nigeria to come Ghana and bail you? Ali come and bail you. Ali build house, put your girlfriend inside for you to come to that house inside the room. You chop the lady, you chop free, you not collect anything. Now you see say you do wrong things, you know. He sack the lady from the house. You know sack say he will sack. Enti oba fet homeopathic clinic na be hwe wapom di ya obetumi akabro for the eche medie share bro for the fed agro what you say ya wa hene makokoben ya Benjomas company 18 junction ne so ya de bia edu nya bia no brade ya mo ya number ye 0244583859 ya Bolivia Enterprise nso Kumasi Sofula alignment ya ne di future life smart food ya de san ya de no ahodenuo ahyenuane mu matontwom ti ya de ya asem yetia ya se be kire wo ya de mu ne mu adura eya aduane na wo kodi ama san wo ya de frɛ yɛn wo 0246 01 0150 ɛna 0242878090 Awurade fie heba center Dr. Mankwa wo kro no mbosie hapa no ben Red Park ho ɔsɛ wanya ha wo timu a sɛ nemu yade no atia efom yade wo so mujabro so typhoid malaria stroke twɛn ana wuntimu twetwɛn wonsabuo mu nya wo pa wo waye mrempam oba Awurade fie heba center obenya ahoto. The number is 0241 09 3915 and 0549 20 6633. Oboku se fie wie. Akra yenche yetifo